mu a wa so be ye na omo de admira no e de adiu se de tie na efata na we no obi anka bi hye mu sa akuakua ya mienu omo te omo ho agu aban kwaye mu ene ensamone omo di ne hodom no de enya asem ketwa obi ahu de ye ena basabase bi e ma no homene so e wo hodom na sa basabase no e ma no homene so no ena ene de ofa tuo efa de ofa sekan afa de ofa poliba wafa he de ofa de obetimi de apro bibia wafa na sabre kro na emu no ena omo kire se misibushi pick up ibi e baaye na senso de no e G 9075-17 tieniye G 9075-17 na besi honum na besi ho san na nkrofo bi a omo soso firi babie omo kasa nkrofo ya hu bio omo ya prapre no na ne omo tutu petrol di gu car no so se car no kra de na petrol mu dada omo paja na omo de tu mu na omo hye no eyo de ko fa sabasa de nyina de ba ya sebre enam so ya enipa bi nso so aprepra ya omo do omo ekọ eyesehwi anwea so ya omo je eye ayrohe e wo honum na kwan bia so no aposifo agba no hoba so omo ehwemu na de odifo no omo chene de akọgina emra no na mra ene na di sade etie na efata eljonfo yento so edanfe yenko eye dwaboso nkwanta hode body evra wasantimantem hayam Arouse mo bubo free hoba de se ye papa bi adan se man bi a wonye mfirisha no dwoso num 75 years sabre a ye ka se de wakohia no kwanhia wuo de se bibru nya sekan enyitu ene board no nyidua bi ena se bio etwuku no evra ne mfimu ni ade enwa wo ya wo mo ya wuo yi asan wo ya kwa ti wo no a ehwafo ya na wo no ewo mu bro se de obua wani na wo bua wo ho obua no aso ba bia se be ya wo nya kwanya emwebo neno na wonmu echirum se yabrawusem papa manfa wonmu ho no wonmu echiremu na Richard J eye krantin wono empotem ho wobro ne amanbo force akodesam wo ebonkomo enode nchemu sei e my identity a enam so ma owura yi eto ase do eye no kore Sunday no ana opanya wanya mfie ne beye se adiosun ko adiosun num ye frene se kwa banchi wo kra na busuafo se wo ko afom aba wo obi nso okwa afom aya na wo nche wache kra no duba ko no abesi enti Sunday ne de bo be no miensa no wo mai esanse bi nsi denti na busuafo no yeso mo be ko no makope no omo ye bia nso mo nso ehunu no mbo bo na nanom ahemfo amane ana na nanom ahemfo nso echi omo ugu mo nso ko ye bia Sunday na nwumire no omo ehunu eyade se edwada na no pa ana eyade se na nanom esa to aso nti ye bo be ye no nkono ekono ndunu mu no ana eyade se yekuhu no yehu no na eyade se wo yi bi etimi abo opanyin na ama wato anananom ewo nse do na bia opanyin no ekohwere ne kra nkwa no eyade se ne yabefo kwan so ekwan ya yefa so ayesie ewo yi bi no na eyade se o mabobo kagis ne beye aduonu mekire 20 ewo saa bia ho no ma na eyade se wo wa no o ma dore ye pa eno na obi anim de na opanyin no okopre no wo saa bia ho no ma emo no kwatigu no so o mo na otimi efiri atiasefo asase so enti ubusa ya na saa netie eho nya ne dia ana bia na wopanyin ko ye kura no enye se bia wonye omudi hie mpo ni akase bia wonye omudi hie enti wo kono akwa akohwa ade kodi a ebi mpo ewo ho bibia ente saa enti obi nnim de ka opanyin na ema wokọ saa bia ho no mo no medima so etoto fom na no nipa na saa bia no eye ne dia wo ye se adwuma no ema menya ne ntie se empen bi wo ho no na wo wura no eba ho no mo ama wakati owura ne se ho no wasie saa nyoma no wo ho e ho no ye dangerous ama wo ma ho no mo ama opanyin ka kire ne se wate enya de se wo be ho no mo bi na saa Sunday ne de obi akwa asore no na obi nim de opanyin no e kope wo ho no mo ana wakwa akohia ne nkwanhia wo ho no wo jaboso enkwanta e ho no wo ne yire ne mba nyina e ho no mo no mo wo afi ne nabusuafo nyina jaboso nkwanta ana ya de se wo mo wo mene wo kasa de mu no ewo Jaboso government hospital ene aposifo ne adoctors no eguso omo yemu enhwehwemu nti na no pe kura no ya de se abusuafo no asan akọ no ma enhwehwemu eguso eyekoso aposifo de omo won ti se yemu no omo kire se sebi omo ntimi nkase ebia emu anu mom na abro papa no amwawu ebia nipa bonfo di nso betumi akọ akodi na ewu ebe na akọ akoto ede na kwa akwasase bia emwa na aburo opanyin no emwawu omuni sa enhwehwemu no wo nti gisa doctors fo na betumi akyere
sɛ ɛyɛ mmoa no mmom na aboro ɔpanyin no mu wawu anaasɛ ebi nipa bɔnfo bi na ebi ɛsɛ bi ɔmo kɔdi na ewu a ebi ɔmo de no kɔtɔ obi ahɔ nom no nti na ama na nhwehwɛmu agu so a yɛkɔ so no nti apolisifoɔ deɛ ɔmo ma abɔnten ɛne ka sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ebi mmoa no na aboro ɔpanyin no mu wawu anaasɛ ebi obi ɛna akɔdi saa bɔne no ɛde akɔsɛ mmoa no ɔpanyin nyankasa me bɔ anan ɛkɔɔ bi na mpokura no yɛyɛ mmeranteɛ kora yɛkɔduru hɔ nom no na enye yize wɔ hɔ nom saa because mmoa no ɛba sɛ sɛ ɔmo dɔre saa na no makɔ akɔyɛ sɛ kraman a wawo foforɔ no wogye agorɔ na wokɔ no ho a wɔde ani berɛ paa ɛna ɛbɛtumi akeka wo enti mimi sɛ kura mmoa no ne yɛ victim ɛne mmoa no ɔmo buru me yie paa enti wohwɛ ɔpanyin no n'akyi a na yɛ adeɛ sɛ hɔ nom asoasoa yie paa ne tiri ho ɛne ne yam nyinaa ɛyɛ adeɛ sɛ na mmoa no aboro no ma wotumi sɛ wei no ɛyɛ mmoa no ankasa na aboro no ɛnso nam sɛ yɛyɛ nimdeɛ ɛnduru a doctors ɔwɔ na afei apolisifoɔ nti no na ɛwɔ sɛ ɔmo kɔyɛ mu nhwehwɛmu abusuafoɔ wei Richard J. Kranten ɛyɛ dwabo so nkwanta wɔ asantemantam ha yi a ɛyɛ kyerɛ sɛ man baako ɔnyɛ mfirinhyia no aduɔso no mu ɛwɔwa na aboro no saa bere wɔ mo adi no ani na nanka wei kora de nka ɛmu hwie kɛkɛ nanso so ntumi ankwa nkɔdu saa atra so saa koraa ama papa yi watoa nsie do wɔbrɛ wo ne sa kɔdeɛ Samuel bɔ nkɔmmɔ ɛno bi na ɛkɔkɔtiɛ no papa no hwɛ mfonini na hɔ akɔyɛ sɛ fuo bi saa ɛna wabutuo wabutu saa ɛwoba Facebook no so a wobɛhumbra Facebook no so na bra bɛhwɛ wabutu ɛna wɔhyɛ sɛ jeans na asoro deɛ na kyerɛ sɛ wɔkorɔ no na wɔnhyɛ atadeɛ dabi bɛtumi aba saa sɛ na wɔnhyɛ atadeɛ anaa bi a ɔmo hyɛ asɛ sɛ ɔmo bono no ɛna ɔworoyɛ wohu ahyɛnso ayi bi a ɔmaboro no ɔmhyɛ ne ho no abɔtunya kakra sɛ tokuro bi nso koraa aba mu ne adeɛ na wei no experience baako ɛwɔ mu ne sɛ ɛnkanea ne ɛwɔ akura aseɛ yɛsɛ sɛ ɔmotu gu so na ɔmobɛbɔɔ saa no a hwɛ ne waama wɔ nom ɛwɔ sɛ ɔbutu hɔ wote aseɛ wobutu hɔ a ɛma ne kyɛ a ɔmbɛtumi abɔbɔ akyi a ba wohwɛ a wɔɛsei no obie n'anum ma bi wura mu saa no de wobɛwu sesi a sɛ obie n'anum ɛma bi wura mu ɔkɔ yɛ funu mu a sitie bia bɛwu wobɛwu papa no wɔda fam so ɛnɛ nwa no aba no deɛ ɔkɔ nyinaa na ɔkɔ so commotion hwɛ wɔda fam so still nwa no ɛtoa ne fam wɔwa no toa ne fam hɔ yɛtoa ɛnsɛm no so yɛnkɔ sotuom na mfinhyia mmienu ne aduonu na abatoa soronko a ɛkɔ soɔ no yɛbɔ mamaneɛ sɛ krakye bi a wɔde deɛ wɔso yɛ sotuom gangaria na wɔdi nsɛmɔne wɔ hɔnom na ne di baako ne kanawu wɔ sɛ ɔbɛka no wawu kura na ɔbɛka na wawu obi antimi nyɛ ne gaba obi antimi nyɛ ne foko ɛna ɔne nam abɛɛfo ntentafidie no soɔ ɛna wɔtwerɛtwerɛ nsɛm a sɛbesɛbe mpra aduasa ɛde ayam hyehyeɛ ne wɔyie ne bɛba Ghana ɛma mu wɔ abatoɔ no a yɛtoo yɛ afe yɛtwa mu no ɛma amanfoɔ bi koraa no sɛ baaku sɛ biara ado ɔbobɔ nyenye paa sɛ krakye nsɛm yi a wɔtwerɛtwerɛ ɛwɔ abɛɛfo ntentafidie soɔ no enti pani bia ni Ghana ha no obetimi astɔpo akoyi sɛ akoyi di ntɔkɔ bɛba no ɛna posifoɔ eso no mu sɛ kukuro na wabra posifoɔ eso no mu no ɛna ɔmo sɛ di onimu mmra no ɔnsɛ mmra ne din ɛne Muhammad Ibrahim ɛna ɔmo di ima Ibrahim kɔgyina circuit court ya ɛno ɛwɔ nkran na ɔmo de no kɔgyina hɔdom no court tena ase hwehwɛ ne nsɛm no mu ano ɛna ɔse dabi Ibrahim adeɛ na wɔyɛ no causing fear and panic yɛanhwɛ yi a wɔde ɔyɛ ne bɛba Ghana ma mu wɔ abra yɛba abɛto aba ɛna ɔhyɛ sɛ pam no twa no no ne sɛ makye no Ibrahim nkɔnkɔda adabamporakyi mfie 9 na ɔbɛba ne ato aba no kora awie na sɛbesɛbe mpra aduasa wate ne samea abaneampa da de nuane ampa ɔbɛde ne kɔtum ɛma onyamranim ne bi sɛ ɔmɛtwitwa anyi no ɛyɛ somoa ado nso so atwitwa agye na sɛ bere die pie mu ɛba yɛ ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ ɛne ntiri ɛtena ɛyɛ asɛm no soɔ mekyerɛ 3 member panel ya ɔpani a ne din ɛne Justice Sonyo Demafe ɔno ɛna ɔte adwa mu ɛma saa hwɛmu no ɛtumi ɛkɔ soɔ na hwɛmu no nyinaa kɔ so wieɛ no ɛna ɔmo ɛkyerɛ sɛ wɔabrɛ na circuit court wɔde n'atemmuo no ɛma no asa nneɛma bi ɛkyeakyea kakra enti saa bere a ɔmo no gu so ɔmo kasa no ɛbɛyɛ a ɔmo nkɔyɛ appeal na nka ɔmo mfa no nkɔ ɛyɛ nkran circuit court na nka ɔmo nkɔtoa asɛnni esu ɛwɔ hɔnom na numu no nansesa ɛsan so ba ebie wa ɔno ɛkyerɛ sɛ dabi ɛba ne saa na kyɛ sɛ efiri
saa circuit court hɔnom ɛkɔ ɛyɛ appeal no na ɔmo di kan ahwehwɛ mu ansa enti ɔmo gyina so ɛyɛ sɛ ɔmo ama no bail na bail na ɔmo de ma no million wɔ ha ɛna ɔmo atwa ɛde ato ne tiri so sɛ nyame ɛyɛ adom a asɛnniye no ɔmo de bɛkɔ court of appeal na ɔmo kɔ akɔhwɛ sɛdeɛ nneɛma esi ɛkoro na ɔmo bɛma ne bail wɔ hɔnom a na ɔmo ama ne bail nti sɛ ebire asɛnniye no egu so ayɛ a ɛkɔ soɔ. ɛzɔnfo yɛn to aso bio mu na yɛn kɔ nsɛ foforɔ mu yɛkɔ de nkyɛnmu so ne fanta kwa south district no mu apuɛ mantam ɛne ɛbɛ na wɔtwe mu ni abrɔwsɛm a wɔn ateɛ no ɛwɔ boadua ɛno ɛbɛn ɛyɛ akotia akwadaa baako wɔgya mfirinhyia no edu ɛnan ɛna wɔnya sabre garamsefoɔ wɔn amena wɔn tu wia wɔn kata so no na akofo yi ne idi aba ma akwadaa yi wɔatoa nsie dɔ ɛna wɔkɔkotom ya 6 march da no yɛ Ghana edin fa hodi da no ɛna wɔkɔhwia no kwanhyiabu a wɔtoa nsie ɛdoɔ na mpanimfoɔ yɛyɛ ne aboafoɔ yɛyɛ na wɔn tumi eyi no na wɔn yi no de na hyɛ timkagya ama wɔtoa nsie ɛdɔ na ankyɛ kora na akyem ɛyɛ akrompe anasa akyem ɛyɛ bompe yɛ no nso ɛwɔ fanta kwa south district no ɛno nso saa bia hɔ no a ana ɛsɛ nkora mienu wɔn nso kodware sum ɛna saa no nso ɛno kora de nipa anasa mpanimfoɔ tumi boayɛ ɛma etumi eyi wɔn mo a kyɛ sɛ ɛha dwen enti nam so ma manfa wɔn mo ɛyɛ mpɔtam wɔ deɛ wɔn mo besia no ya wɔn kyɛ sɛ ɛha dwen papapa sɛ garamsefoɔ no abiri bia yɛ adeɛ bɛkye adeɛ bɛsa no na adeɛ sa akye bio mu a ebɛfuru sɛ wɔn mo tu amena na mmara no deɛ aba no hoo kyɛ sɛ pɛ nipa amene tube ho na akora na ato mu ɛba sɛ ɛha dwen ɛno nam so ma wɔn mo ade sirete bi wɔn de tu dwa sɛ nkampanifo mbrɛ mu no nam so ma puɛ mantam so afɔ reta koso agyi awate ama maame aba mu no kyɛ sɛ we deɛ ɔma da kana nsɛm wɔde ma akora yɛ a wɔwuo yi wɔde ma busuafoɔ no wɔ boadua sɛ we deɛ mu nyinaa mo nkama koma ntome yɛ nyinaa ne yɛdwie san sɛ akora no wuo no ɛyɛ papapapapa sɛ yɛkorɔ ne yɛkɔhwɛ wiama kyintu na deɛ akɔkɔ wie mu nie na ɔkyerɛ sɛ mampani dwɔntɔma no maama baabi dwɔn wɔ berɛ a yɛ a ne nhyehyɛ yɛ a wɔyɛ nyinaa no sɛ wɔbɛtumi ako galamsey enti galamsey ko no deɛ ɛsinaserɛ so paa so bɛtumi atotoɔ na biribiaa nso atumi akɔ yi enti si yɛteɛ sɛ galamseyfoɔ wɔn mo atu mmara no yɛmmua soɔ sɛ yɛayɛ no sɛne yɛpɛ bia ne agya hɔ korɔ no ɛnam so ma awuawuo dɔso ɛwɔ puɛ mantam no deɛ wɔkyerɛ sɛ aban no susuyɛ ne tirimpa no sɛ wɔne no ɔma aworo bɛgu akwan mu na pomasi brɛ mapa atumi aba yɛfrɛ me tirimudo ahene nana kwase wusu akyam me ne menua asonaba ɔhene kwabena boaten akora de aka ne yɛ wo de apɔmuden mapadeɛ ɛno ara ne hepa plus mixture apɔmuden mapadeɛ ɛno ara ne hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox. And a Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo, and Quadaw in Field come. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jodian Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai, Abua Wamo say what making kind kama. What cabrofo, wow. Nankunta walk ready, a Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear, Jai, no dear name D4, and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books BAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Band combined soa, or English, nom, and maths, nom, me say, books to be anywhere, perfect series, any B, na GS, and Naka, and so I'm a prover, into a batter pian kotobi maneba. Hey, and I saw dear, so could be crab to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and no crab dear, what tip one
nso say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass schools wa ehia wo mo a etufo nko aputu aja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia from 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria anase. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so ye Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. MDRG edwede nkra so ya. Odofo, mami misa wasem bio. Da ben na ope brese. Okohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na ho odensity e. Obrabo, osa, cholesterol anasade dodo ewo mu, o blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen mayen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asra no by grace Medical Center ewo kumase breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu woha. Yanbisa Peter. Oteka Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. OTEC 102.9 FM. You say human ubia ni human. Human dosu. So the audio manipa no eno na wede ohweso edidigi otek na memo onwuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma no wo mu nyina da papa mo wo ahoɔden ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwebio but ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asemo edini omo kwani mukura na etuo ma asekan enwo no tuturo onso omo mpaaba omo da subusua eye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo woni nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botire odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se o mu gu eni mase ne sa na o make o mu ka se adwuma na o mu ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kaka ye ne ya na o mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra o do obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho de ni tumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen. Aja nyamenshira o me da obo de ase ona boy asida to sumienu
ekoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de to so miensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkyira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyira se oba we na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi Oteg 102.9 so bi kwa awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosum a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyira o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no obapa o se warima Isaac na Isaac anya ayire pa onene tina good timi da radiasi yes ya dase me chantro antu mere so me kutuo me ba obananim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se ori majuma ma me so ente free honum no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere ai oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na miri akochi apan of na dem abekere me o inside ya mi sa no ahomachi u apan a mesi machi no ani enti nyama bia miri ye wo fi ho no anu odi me de ne maka se oye na se mebu anjo wu na oye ni falifo na me de asem na betu oni na de oye no onya ya o se me ye concern Ernestina papa do you respect your husband na fe dia na aba adekura ma ebu embam ne se wa wale me woni me abresi fie wodi dina haya ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so antinam na tam so na wa yede na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na o si ye wudia 1 room na o si we hu na asam wo ka ti se no me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me buano pacha me buano pa eju obekoto anim okoto ye o ma ne tene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye nti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom na adwuma no honom onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ibo kakra ama sisi onya adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma bitimi kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopetigu ayi no me kire na me kunu onya adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitimi kire ne se da ya de me da bibi ba se menya aduwa mitimi ye koye wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pacha unim do ye kamenya ne hwe hama no faaye no nipa na opata esi jaje ba kunya wenya ogina mfimfini nipa ne ye so otwene ho na no sete ade mi anso obeto de ne de damagimani ko minim do timi ye opeso semi life wo wi asikrampo chese be oba bia ampemi o semi krampo na afono me se oje menene ntamu no twi na obitine ba bi na se oba bi be wa amedia e na obeda magime obedi medam sam no peso ye me peso obo mani baako minim do otimi ye nti o yes anu a wanti manto na mhu se ngo ko to abomi be fo wasunte ma damaji mi sisi ye ana me ye na me so ne nsa na me ji hama nti ne won pese obegem ti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe anim
on say me ye ni say jem na fan ko to jem hu an say opeja nei ni skirt nsi na ne ha no awotre me kura me yam hye me say ama waya am wo plan waya ama plan Asem Beba Dabi because me ntimi plan say da say ayon say me de hye no on de ntronko a akosi alare edi asem ene de waba na Krobea na bedwafo eni na tifo ni na enim okay me sam ne tete ene ne tentene say me no ba bi na share na hincha bae oba no tu aba me dem ama na me hwe ama no woi mito abadin no wie no na te gana mrem no kura nye 2 years eso ko school kwa ya mami ya makura no ko school gane ba ya o say kura ni yema ba atima ekọ abusiafo ho no wa fa ne to ne ntwantro ne papa mo busa ne say wo say kura ni yo ne ba ne yede na wo no ne papa wai o so nim ne papa no o so daya na o nyema ya o ye dai o so daya na o nyema ya ono na ne papa kura ni Yesu Kristo second ya na sana ne papa mo busa no o ni asama obaka ana ne papa mo busa ne say onka on pesa papa binka no mo ano wantimanka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chema o woni masamaka de beda onim kwa gye mensa no kura ya sa ka frame of phone so ka zero te me yire no ni berefo o ye ni berefo se ni brade ni brade sa no ka kire why na ne o yire twempna sisi ya ono a wo ma mempna kokora no se wo ne wo yire twempna na onim me teme frɛ na wa phone so se me ba na o sa frɛ me se me to duru a yiri fa o ba brɛ no kwa yo me ansa no na ma to duru no sa de koma no no de afa wa wo yire aja me ya me de awie na ma ba fi se ka wo mu minu no wo Asem Beba Dabi wo de wo kwa hɔ a wa ye o de awie wa ba kuma se wabe kropon wa fa wo sire o so kwa no ato eme adura e de fa ba akoma no na me se minim hwe minim se na akọ kama enko kama numa de Asem Beba Dabi no o ma mi wi no anfo ba afo wa fa bebre na ya no obisa o ka kire o se todura e de fa ba abre na wo ya o kan de ne kire no ubisa de o se o de kokọ ne ge ho one no han na enyini nye message no onu anyim mpacha o yiri wo mfie be sen yiri o 35 years Asem Beba Dabi eno watete se one adumensa na etwem mpacha wo de na ma wo gidi se ya mpasa o yiri ko se akura na to ho na ye wo mi atede akwaso bia na obi anim phone number ya ma information enti ge no ka kire wo se akwara na wo ne nye wo se ye hwan ba ya bucha me wa fa ne ya madanche ne ya na papa ma wo ne ya madanche fo o wo bucha nse akwara ne papa wa yi so ni ba bia ne papa no o bucha nse na wo no ho ne nyame ya o so daya sesen o so daya sesen o so daya na o fa yefunu Asem Media is over me Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Otek 102.9 FM Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi
ayeye enka wudin ena wiai odoma nkoma nyame ena ase nkanfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arofo ne ade hye awiai yebema yenho aha na yama yenho akwaba aha eye otek 102.9 FM nie ena wiai ebre na se wiedu yede Asem Beba Dabi dwumadie no ba besom na dwumadie a yedie nokre mesemo se yede sua de ebre kro na mu ne yede kire yenho nso ade no nti na wiai a yahia yi ye ba besua de na ya kire yenho nso ade ena wiai dwumadie yi hyane nso se wo ba ye social media handles ne so a ye stream show no live say ye Facebook a hwehwe otek 102.9 FM say ye Facebook a hwehwe otek 102.9 FM say ye YouTube a hwehwe otek 102.9 FM na wo hwehwe na so huna wadaroma monhye mamunuanom nya dwumadie bintie monhye mamunuanom enya dwumadie bi nso hwehwe ebrekro na emu no wadwenkyere bi a wo no ena wiai eya bra comment section ho na betwegu ho yebekan no kama ewo afidikasie iso edi amawo so wo Facebook ne so na ado adwenkyere ba bi a wodi fi a wode ba no eya afaka hu bi na ye kenkan a ye hunu ba bi a onso de wadwenkyere no fi a wode bai so ye YouTube ne nso so a na waye ne saa wodi wo hodada enti ba bi a wodi fi a wode ba no na wode aka hu bi yebekan amu bia nso ate wonka medi de Krobea Nana Yaw Asante ena wiai oji amanie ena wiai apesemakana nanie ena dei Krobea jata mene wahia obade a chiame ewiai ye hia ya eja akra umpom te sai nyankopon adom ho ye pa na so so adom no a menso me ho oden ye da nyankopon ode ene asa friye ne da so te ase die na chese waye akade nipa de be soso na chese adwuma na si enei nyankopon de obia twop moni ahye obi botom obi de ahye obi botom se wo frifia wo be yi ato ama ayere na oma wo so de ahye obi botom enti wo so obi twop moni ahye obi botom aya abro ho ase na yi ne ntam emanenkam ni anyane sa eja kwa me hote sai na adom ahweye anura no na e branda wasande adom me ne uko ode na afem yembio ene ye hia se ye besom na ene enkomo a ye ba bebo ni nyina no anuanom ne adofo ye disua de e de kire ye ho nso ade na wiei emoadom nyina krom ena adru onomo a ewiemu a no onudi wonu dwuma nnoma sebe se ne ye nyina ye nim no bia ba ko a ya na enoma ni je se onom beta atena ana se onom beye onu buo na wonom ada eye enua so ebi tena edua no ne man so ebi nso tena edua no ninkomu pe obi furuko dua no ninkomu pa no akohye ni buo wakonwene ni buo wo ho na ne odi na busua ehwa na wono mote na wei aboa ye frɛ na asrewa sɛ ne nyina anim no won de onwene ni buo good asrewa nwene buo kama ene wote dua yi ne man no ba akoso na dako asrewa abafom ya wo yi achia na wonam kwaye no ase nkakra na wo gemfre na wo hu ne hwere ma wo hwehwehwehwehwe asrewa no ene ehwere ma emu ode ene ode bonyom ene onam kwaye yi mu enua nase ene wo gemfre ko na wo ko hu ne nuanom yenu ya wonom nso ye nsrewa emuani mienu de kwaye ni mu an wonom nam edua bi adukuro emu en wonom da enti onom hunu se asrewa eye wonom seso no en wom ko ne nkyɛn emuwa ne yemienu owu en wom se yenua asrewa en wo se ye wo se na woda hen
ɛna wɔ so edua kɛseɛ bi wɔ ha ne nkomu ne man no baako so ɛna ma yɛ mebu a akwankwa hɔ na meda ɛhɔ na ɛne me nantimu a na mehwɛ de ɔdoma nkoma de bɛdom me a menya bi wie a na ɛne mabɛda mabɛdwene me ho me mpa asɛm ɔmo se saa yɛde adukuro yi mu ne yɛda o yɛ wiase a yɛba asase so nyinaa no yɛntumi mfuru nkodua ne so ɔse adɛn nyɛ mɔtabu ne tuatua hɔ yi wɔmo se an na nye tuo na obetuo monya ne nkakrakrai na mo nkodua yi so se dabi ya na yebesia na yesuro sa hwe ye kura na yesia edua ne man no betumi anwan yen de abɛhwe fam ɔse saa musuro ɔse ai ɔse ne nkakrakra ɛda sei munhia me ha mea mɛkyerɛ mo kwan a mo bɛbɔ edua yi ho nkakra na mo aforo na mo duru dua na pampam na mo nso makoye mubuo ɛwɔ hɔ na mo nso matenam edua dukuro mu amudai ehu kyerɛ sɛ awɔwɔ ɛpɛ edukuro mu ba sɛ mo ahwɛyie na sɛ mo adeda na wɔwɔ bɛto hyɛ mo so a wɔbɛwe mo wɔbɛmemene mo sɛnte saa nso koraa na yɛ aboa foforo bi a wɔde mbɛyɛ hanam ɔbɔfo bɛto mo so a ɔbɛfa mo na wɔde mo akɔfie ne mma no ba akɔku mo na wapaa mu atoto mo na wawe ntia ne yete saade a da se mu nhia me okay aduru da no anopa tututu ɛna asrewa esi mu wabegina edua no a ne nua no mo nsrewa mienu no ɛda na dukuru mu no ne nkyɛn ɛna ohunu sɛ kotre aboa kotre ɛdi mirikeba na dai kotre ba me so ana enti asrewa yi ɛbɔ na tabu mu ehuri sensen ewiem kakra ɛna kotre yeye asrewa mama wo ntokwako mama wukum sibra brafam yankasa sɛ wo de wonim sɛ edua ho mitumi bɔ ho na me wosoro ebia wo kura wa nto ani ahwehwio mu a wo hunu wo se an saa netie wo se woki wo ne nkofo bi adi nkɔma aka kyerɛ wo mo sɛ wo de wo mbɛkɔ soro ho bi wo se an menuanom mienu omo yɛ nsrewa mebeto wo no mo se adukuro yi mu no wo da enti ene na ma hyɛ sɛ wo no mmra na ne memfa wo no mfo na menkyerɛ wo mo kwan no sɛ bɛyɛ a ɔno nso betumi ayi wo mo buo ɛwɔ soro hɔ ɔse hwɛ adukuro na sansre wani mienu demu no dua no ne soro ɛna yɛ a men so metare na wonim nkɔmɔ a wo no mo adie ɔse metie ɔse wo mo ba wo mo de ahoma bɛba ahoma na wo no mo de bɛba no ɛnyɛ sɛ ɔno mo de ba bɛyɛ bibi ɛyɛ wo fombo enti no mo de ahoma ne bɛba ɔse adai me de madwen ɛne de wo mitirimu nyina ne sɛ meboa menuanom mekyerɛ wɔn kwan na me de wo no mo aforo akɔso ho bi ɔse saa ɔse ai ɔse yɛ ne nyɛ wo no mo nso adwen no no dua wo no mo nso afa ɛne sɛ wo no mo nim sɛ awia prem to bre bia no wo kakraka bi ɛfa ha enti sɛ wodi wo no mo anim sɛ wode wo no mo kɔ a wo bɛkyekyere wo wode wo bɛto wo ne kwam sɛ bɛyɛ a wo no bɛba bɛdwo ɔse no mayi wo mo daidia no wo mo ka yɛ ɔse deɛ wo maka ne sɛ wo ho ahibi wo sɔre a ewiem ɛna wo kyele enti sɛ wo no mo ntumi mfo ɛnam hunti na wo tumi san ba fam baabi a ɔmo nso nam entatie bi ɔmo bɛsoso adie wo ne wɔm de hwerema wo bɛsoso bi didi a wɔm bɛyi wo firi hɔ ɔse saa onyimi ni a meta baabi me yɛhwɛ ade enti nsere wa mienu ne ba no baako no a wɔno tumi foro soro no nani da hɔ ɛne wo hwɛ de besie ampani ampa wo mo ba no na asere wa baako kura ahoma yi sɛ wo ba enipa famu ade ma ne de bu o mutini bi ahomatire ɛne wabobɔ ɛne sɛn ne kɔ ho ɛne ɔde ba ɔde beduru na asere wa no a wotumi kɔsoro ba fam ne busa ne sɛ na mimia ahoma yi wo se o ɛnyɛ hwe we de wo kyerɛ yɛ no yeduru baabi e betumi de asen dua baako ɛman ne so na ne ebetumi kura ato adonko wɔ so hɔ na yɛ de agegye ani ne nyina ne da ho kyerɛ sɛ kotra ba be man information okay no omo ɔse ne yɛn hyase na kyerɛ yɛ ɔse okay ɛne ɛsɛte saa de a ɛnam de kotra kan de akyerɛ ne nti no na nadwene da hɔ baako
eni kan me ni hyem finfini na ba ku ntwato omsi o da bi ye nyane sa wona wo kyere yen enti wo di kan na ye ni wachi ugina hodin wo se asemya enu di kan na mwani mienu edi nachi no mu ye wese wo fam ho no wokọ afi wo hunu se ba kwa ya homa no wa boni nyansa homa nyansa poibi ya wo beto aso de nan enu ohuri sinsei mu o sinsei mu na ba ku buza na ada no ohuri sinsei mu ye nyina na ye ko se he adwene a mo afa no nyankopon ya dom me hunu o se di adwen mo ye madwen se epo no a mo bo no me pagya me nane a mo de beso na mo kyekere me na ba kwa ye mo ye madwen se mo kyekere me na mo de makoto aboa wo kwa mu na wa ba behwe me na ne ho ye ba ko ba ko ni gina no se na me ni asrewa ada ne aka asem no aba bebo na mane ye o se me dia me mo bo na mane o nya me na bebo na mane ye afei mo ma mienu ntam no wo ma sa atwa wo do ho no wo moko na kotre no kotre pompo ni bi mrikan tenten wo sa de be fu sa aduan ko osro ene wo buni trininku po de kire sa asre wa na wo tumi tina dua so ne se me ka kire o wahunu o se me de na me botaye ene se me de wo no mbe kosoro hobi no wo ma ko hunu suru ho se na wo no mpese me metena suru hobi ena wiei wa sa asem wi fatoto abrabo ho na fetu a wo hofo wo de wo soa awade no wo soa ebusua no wo soa enamfo no wo soa wadwuma yefo no wo soa wonuanom wo soa bibia wo abeti so sa wo bebo modia de akosoro ho o ma wo boa wo mo de wo makuduru soro no o mo nso odwene o mo mpese wo nso behunu wo beduru soro hobi wonim ho nanso ye ma wo nduru hobi ye beti wo kwam na yen yakọ ni yakọ akudi mu ho so wo hu se ni nipate tu hofo oba de achi ame agra asre wasem ni mo de kasa ena nyame ase na ye chia ya tiefo nyina amofa wo Virginia on fa dwumadi ni agro kra ya ma mente wonka akra ye asrewa eni onuanom nsem a wo kan se wo hwe nia asrewa na no otimi tuo no ye no a na ya adwempa ho na mefa na me de kakra aka wo de no ho ewiase odwene a dwenadwempa sanse na saa asrewa na adwemboni ni tirim na ya adwempa na wadwen ma onuanom nti na nyankopon egi kotrema ne be ye ne bofo ebebo da mane no senka na nya adwempa a wo fa wo no ho na wo nso wa adwemboni bi se ono nso de be ye onuanom na aka no a na nka kotre hu ya ngongo na mane efiri se onim se asomasi asusu bone na asomasi so asusu bone ene omo anko de ne de be ye no na wafa na nso kotre hu ni se da bi saa asrewa we de adwemboni bie ni tirim ya adwempa na wasusu ne saa ni ntina me so mentra ho ma ye mfa bone eni no endi susukuru wa obesusu ama onua no saa susukuru wa no a na eba wo so enti se wo ho a dwe wonua ho adwempa menwe wono ne bone ko a wo susu ho efiri se nia wo ye ne ho ne nyankopon bewe na wayi obofo ana obofo ama wo na watua wo ho eka saa ne tie ewo wiase enipa bebre akora sai enipa bi papa yenti na omoda so te ase o wo madwempa enti na omote ase o bi a wo kura wotie mi wadwempa bi a wosusuo enti na wote ase na nka amanfo momu de enipa bi a wo ye omo papa no omo susu adwembone ma o omo susu dwembone se nka emra wo so nanso esanse wo nwi wo bi ho adwembone enti no de omo susu obi a no ema wo so saa na asrewa mo de ekoyeye asrewa no no mutimi ntu nkosoro no omo no susu adwembone esusu ye bone de ma asrewa na no wa adwempa no nanso esanse wo adwemba enti no de omo susu ye no amem enti wo dwen adwen a dwen wo nua ho adwempa menwen de wo no badwen afa ho se ye bone na emom ahweyi ene wo mu akra me da se
mensome da se ena oba yin Facebook ne so a ogoro mensa ye ma won so akwa aba me hu se wa join the show no all the way from O Ventures manso asuonu awiei ye mo ha da se ena Michelle Asiedu osana na Krobea ena wiei mensome wo UK Michelle me Krobea no eye KROBEA da bia ye ni krona nti sesa wate hai na krona enye krona ye Krobea woni ukri nyina na wie mensome hwemo ewo UK mate ya da ase eburu medehye na wie na kranche ene wose na Krobea jata wie ye mo ha Mr. No Nonsense odi ya wompe nonsense bia okay Robert Bobby ene wose akra Krobea ene Afrancho Babu School Junction fitem ho Bobby Electrical Shop yenso ya da ase pa wate da bia wo futua wo de mayen ewo afidie isuo no na ye niche Abbas Zakari eno se wasemu a wakan die na me do nana oduro ntinuama eno se na Krobea me mamo atenasio yaje o wose mehwemu free Zurich Switzerland nana duru yate ya da won so wase awie se wo hwe yen wo Zurich na Augustine kunadu no wose nana Krobea Asem Beba Dabi abedwafo nso ye ne awurade ama ene yenso yasre moma yensre na yeninye ye honsepe ye ewa hodin mu ene jache Special Needs Technical Institute aha na menso me wa Apostle Dr. Abel Fatau Center Manager ene wi ono nso mfamu ni agro ye hwemo ye damasenso na na ma frempoma na wose menso me hwemo frempoma yate yenso ye dase kwa mi jobless ene wose na Krobea asem no de ebeba de biampa ene wo batafo nhia yeso a yenso ya ye yirede ye ba besua de na ya kire ye ho so ade Anthony Kusi ene wose ye dase ene sa message wi a wo de amaye nyankopon nhira mo ami abisolo ene wose akra mo piafo jiu2 mate majimi 2 why Solomon ene wose Dubai for na Krobea yenso ye wa ahoma ne so ye tiemo ena ye hwemo ena mo amowo YouTube ne nso so no momfa monso monkrato ne mfa ho mo amoba ye wo mo ewo YouTube so ye wo mo ewo Facebook ne so ba bia wo a wo hwe ye YouTube ne nso so wo de ba na de ba bia wo no enso de aka ho bi mekenkan ewo afidie so de amamo ena wiei ye won komobo ene mewo ababa wa bi ewo manim ha ewura akwaba yajo good your frau say but your friend Amina Ibrahim Amina ufri he na bai ufri kwan finfi nyina hini kwan so pachai wote kwan finfi pe ana wuram woma eyamane you knows eho na wo pachai nyina wusu pachai nti wusi wo kwan finfi na wafaka e de awuram ekọ nyina wusu ho pachai nyina wusu adwuma be na ayo nyina wusu pacho na me ye galamse na mbefa be ma oye kuye adwuma nti sesi a wo ye kua na ada so ye galamse me ye kua ne galamse ni na wo ye kua ne galamse ni nyina pacho ase wani ma ye mobo bi ade na wa ye wani mobo sa Ibrahim ade pacho kwan be ma ne de me fa so eno na ama wo ho aye mobo sa tu fie nyina wo ye wo ho mobo se ya pacho ene esa wo dwendwene pa wo dwendwene pacho usade adwendwe wedding fie say fina manya 39 years wo ya sure so ni mu fie pacho 39 years obi ahu aka kire oda se wanyini sine wo mfie obi aka sa bi akire oda pacho jaya adwendwen no wate yo mate wan hwe ya ubewu aja wadwendwen ho wate yo won se wadwene a hwe onkra nkwa mu ha nyina na ayiyi say ya na nautie ana abefa abema no no aye sei na menti sei
kasegu we mu bra woni me wo wie ya me nyemo ya no start ye na tete ne doso ene ma obeye sei wo ma sei me on ba fo e ma fo oni me ma dodo sei na wo ma fo no we nu kwa na ye ne papa ya anko na miansa ne de omo papa ho miansa ne nyina afri papa baako ena we de ama wa be fo wi ena ono ne papa nko oba wo ye galamse wo ye de wo galamse mu ya me kwatwa kodo ukutwa kodo unim twa pa chan wa utwa kodo ye twa ne sei ye ko pre na tie na ne de agu omaye ayibi te se kurabi ono na de help him bi na ye de ye ho na na ewia na yatwa mo ko pre na tie ne we omo ye mine no omo ye mine no omo netie na omo betu agu ho no na mo nso makọ prebi eno e ma ne doso pa chan inti mo pre ne say mo kwa enetie na egu ho no na obi e presa bi obi e presa na de inti wo sabe boaboa wo de anugu baabi me wia no mapenso ade atwa na ade atwa inti wo ko say ya utumi nya be say ebi wo ha me ko boa no 1 week mitumi nya 10 million na ko achiri wa ukọboa no a ebi ana awotwe enti after 1 week no na watena ho atwa utwa wi a utumi nya be 10 million wow e ma na ya amokọ prenet ye ne doso mo doso mema nyina ye na omo nyina pribo mo ni mema nyina pribo mu pacha ne me ne mema ko prenet ye se ne mema ni twifa mu so onde so mbe twa fa yeso da ba wani nya de a untumi ntwa ebefa ai bachomate okay afei amina awiai asem ben nyabotrema wo mentunsi mfimfini ene de waba yanim ha kyerɛkyerɛ wasemu na yintie mene bema no mbefa bema no no ni hwe no manfo moto na okoje no wabetwi ti debi wo ha 6 krampo nti menye bi mfanko yese mekwa adwuma na mbejo so na ya ahomtea na meme ankasa mayiska bese 300 ebi wo ha 2.5 na me de atua manipa kro no no waje de ama omonte wo ma no onya kokoo bi se otene feso no bebo mamane na mso se wanya de a se wote a metimi break adwuma na mso maso mu ma ya yede ne masesa ewia ebo wia na esibo ma na masasa asie kwa adwuma no kancha mi so owo ba wo baabi na akulana baby owo no na ninje nti okofa akulana blame na akulana ejina class 6 no de ne blame me hwa akulana na mene ne boss ablana na ne papa be kancha mi se sisi de mama ne ba no ne ni abafie omo wasase bi a omo de ba be ye gala adwuma ti omo ye de omo de be ma ne ba no mana ade adidi so na eja yeso yenye bi didi be ma enya saasase ne kan adwuma no ho na ombeji kokko afuo no baako na yen hai dan sa kokko afuo na ne dan na yetim na ombetuye se mikunu nya gala no onhwe afuo ni ti omo oje omo afuo na me sore ye na me bisa dan na ye koje sa dan na menyem ntimi kunu sase se wo ye gala na no akofa mba mienu ofawa no akọ dan no wasisi mama na watena se nti ya ye wo fie ni de wo koka se bibi se ya o mfi o si minibi so na me so me ha na adwene me yimani ti se me so me kwa de me san beka no na me so me de ono didi mu kakra na ombeye me awo beka me na me call hospital me call 3 days na me ntime wo na omo se sadia giso mo ye me operation no mo ya akola no na akola no ho me krampo yate no omo de me call operation room no mo koye se me kunu obi yire na okwaje na aboso se ne yire okuna akwaje obi yire se ye ne yire no enne ono na etimi de mo ne obi yire no patron aba abeje wa ware no aboso
no wo ne ukunu ne dan ya na mutimo no ono na tim okay enti ya do ko operation room ena ye dai me ko omo ye me omo yi me free room ho am di pia omo de me ko bebia me ba no won asama me kunu ka kire me say ai so operation omo ye no operation to operation o ma ye ye banchi pesi ye krampo na me ne bewi a be ma na de disa me man kasa mambo wa na me de kofi ye de ko ye nti omo je me to ho 4 days na umbe yi mi da umbe yi mi kunu ti mi frɛ me a na omunya yi mo na msi da bi o se no pe kwan akọ na me ye brebre omu yi mi na me ko ofie ho ye ko ofie da de na eduru fie na me kunu so kancha mi se ne papa afrɛ no se nya ne papa na afrɛ no okọ nipa na oje ne yere no okọ sa ba no kuro ne na akọ enjoy ti da no wa ma eduane koko na me ye da de no na me no mo ya de chinye na msa no musa koko na oba wa wo foforo patwan onum koko no the whole day me no mo sa ntanyumbre na ba be so e bo fo na me friend say na wo a ma ba fia ma wo a wonim se miniske bia da ma ho na me fra wo na me ba dadada wo mbeduru oba beduru anyumbre 6 na duane kuta no ma se oba na kabanku achechire o roba na wachechire nkwan no ai duane na me de aba no me de ma o se di a obekase wundi na me se duane a okofa ne kwantintin we aba no o ma me be na no duane ade ama o se beji bedida se wo ko mpena no ho ide me kansa na me de me twa so na me sori na me yis kama me ma me na o hwe me no se wo don onfanya nkwan no nye duane tambia duane me be bia na mindi ni sana me yefunu kurampo ya me na ma me ji mi sikan ko to duane nti ni 3 days u kasa na adan ntoka nti oba ye no se na duro bi si ho ma no na me sisi a wo ne me ba ben hamsu unim se me ni ahondi bia me de no aduro nti we a nda ase ya sisa ko tugue me kan asa masum se won oba wa wo foforo no patwan ya ye operation no patwan e no hwe wasum masum na ma me no so na odwala akula na oja akula no koto na obeholu no no say kwan kra ma me nya ya odibe holu no ne de oni de onte ase nti ewo ma na wo se omo ko na ma me no wa hwe me andru 1 week mpo no ko e nti me na me ye kakra na ma dwala akula no nti me be hwe na ejesi misisi na me frɛ me papa kan se mi ntimi na akula ne dwala akura mpo e ma misisi ye me ya dodo na papa se sa dia wa frɛ na ne na akasa se o ma me metena o mo kakra ti me ho chine kakra na ma yede ma san ba machi na o ankasa obe kanche me se o papa afri o se me ma o mbla na me se sa dia meko na me kurampo me bread do o anhwe ya bewu duane kurampo me di kurampo me se ko tu banchi bla untumba na me hu bebe o tu banchi defa me kansa na o se ne sa dia obe jam kwan dede na obe jam kwan pon onya di mi sika mu na o ma me 200 cedi se menje menko na wo na wo ko hen e ko me papa mo ho e wo hen e wo fijase akura biase fijase akura e frɛ ho sei menam patron enti wo free nyina usu ho besia ko fijase menam patron ti mi ko duru ho na me san frɛ ne se sisi a wodi ma abai andru 3 days bia na wo ma oba afofra san abadem ho na dan no eyo o akofa wompena wonni dan bia wode ne beko me a me dan na me ne akola ba abedam no e na wo asan akofa oba afofra na wo ye dan na hu so oba afofra bem obi na frɛ me na akire so me ko hu ye me ko to oba no wodam ho so nti wo na wo me nam na obi frɛ wo after wo free ho 3 days later se wo kuna akofa oba de na betena sa dan mu ho to aso ko na me san afroka na mba me se nti sa na wiaseti baby a me da no na wo so ama oba no one oba ne da ho na me kunu san won ne ma no kwan so won bela na me so wa ma no kwan a nkopɛ dan foforo ma no nkoda dan we na ye dan a wo be ma na dem na me de me chufa so na msan fa ka na msan ba mena betna ho tinansa na papa sisi de me ho atom kakra me nsan ko machi ankotena se nti na me friend se samasi me bo bra kwaku ya me bo papa mo se o ma hwe me asisi de o ma bre nti me nsan bra machi bi
ai wo ba be dadan bi nam sa na enye dan na me ne wote no ai okra shedam nam su yo mate ndem na me yi mani na me se me nuane ye na mba be fa ne ma okuma senti me ko akɔhwɛ sampa nde obetu kwan krampo ntena kuro no so krampo na mame mbeto no nam so utu kwan akɔhe ai me kopa adwuma ye nam so kopa adwuma wo Krobea so wankasa nam so nde saade me de meba fasafo ane jai na meba na ma betena se me de me fa me safo anja obia na me de me ya so de nam koe me koe so ba no so ofie ho memi ya me niema egugu ho no o hwenya me anim sesa niema ne me fridge nyina hyehye table ase fridge nso ko table ase fridge kuma bi se ketua ne bia na me toy no wasesa ni nyina hyehye mu na sa atam no de wuniska no na sa fridge no mu ensuo na wono wo mpena no kurampo ka banku a ahwa na wo de banku ne no fro ye nyina hyem nso me nkasa me yehwe na me de me kan ya na me dano me ho bae me bae ndu me duru kate ya na ofre me se o kanche papa ne papa ketua bi se on frɛ me mbe kan kanche me se me mbe yiyi me niema no ma mbe yi a obeyiyi niema na tu agu abonten na me se saade a me nkonko yi niema bia biom to pa o mo kanche se onyi yi niema no tontwene na me de min sansan machi biom mba kuro no so no wan kasa na me so me yi mani yi mani ebae ebetena na me frɛ ne papa na ne papa se de bia me kanche se fa no fa mera kwan so umpesa o de ne ko wo se obesesa sisi akula na o awo no wantu ni din kula na okọ 4 months no wantu ni din de bia ye kan ompesa ye kan sisi ye de ye nka na asem okrum ho na ne papa ne kire me direction se me fa ne mbla ha ti dana me ba krampo me brands na me duru ha na me fresh ha no ma me direction na me de bai enti o de na ba se de na wo uhia se ye de de me se me hia dan o ma me dan no na me ntinam no wonsan sumi no on wale no wale me nsi ni kwan wo ba bia biom on sumi na me nko me na atena for good years me be fa no na oni hwe won nsam enam galana so na ede gigi afuo kakra ne wo ho nti wo gi afuo ba ku bi wo menam e kan chem se me wo a me ne me ba no ede no nti me kwa ho no na oba akro ya san dada wo na wo beton afuo no wo ho bra minim wo hwe wa beton menam afuo no wa beton wa ton mene ne tena japade de yebi motos nyina wo to de ma okada fo nyina oba ne dede no ma ne to ni nyina achi nyina mankasa bia disia message japade no medie wo maka kokko afo mienu na plot no to foundation wo nti on fa me de mame na onsu me na me nkom baabi ni nyina we chi hwa ba ko wo goso na ba ko so wo kotokuom kwan no so goso na hafu goso ana pacho ai hafu goso pacho ai ena ba ko kotokuom kwan so pacho ai okay na plot no so ai ye baby any road mo kwan no so baby any road kwan so ho na ba ko pacho ai plot na wo ho na watu mu foundation okay tizesi a won ne wo ba ko pacho ai enti wo te hen na nsem papa se me nko no me da madamfo bi ho anyinam so enti sesi ade nyina usu ho no onkoi me nkoi o papa ka se free men nam na ko nyina usu no uni ba bi da wo ho enti wa men usu ti ha ye usu yeti ye kasa me ni ba bi ya da ho enti wa kwa akotena wadamfo nchen pacho enne kurampo ni kunu aba ti ye asamosi wadamfo ni kunu aba pachai tie ni ono oba ne beda he ni kunu tu kwan pachai eno waba pachai ni kunu watu kwan so aba sei die sa wa fe oyere na oyere nso wadamfo ni ba bi da na wa ndie yi ene o dada mo bi ene na de wa hura mane sounds no ho be kire o be ntie ba sei ya ba dai mesa ko papa mo e wo men nam ho
Senti na odwendwene no. Entia. Enti baby a wone krache ne te na wone yomagu no. Se nneoma ne gu ana so wayi agudan abonte. Mansa mbisa no krambo biu. Dana me free ha ko ya mo frɛ no na. O san frɛ me papa bona mane se an. Ono minye japade bia nti me se won free dan no mo mame. Nti obeyi ne nneema free dan no adwane. Nti se obia hu ne chirkwan bi. Nti na papa ne papa keto an kan kire me se saade a wa bekra ne se obekɔ memenda. Boy ne friend say Emmanuel empty bet Emmanuel wa munnim kwa kuna bra kwa kuna mota friend wo. Wa osade Emmanuel mpo. Emmanuel entry. Ba wokɔ nyina wusu hɔ a ye friend bra kwa aku. Ba twan. Enti se ya na asase na ne papa ka se wa ma akwala na ni aba fom. Enti ye de bema na mana ye gala didi so nkakrakra roda so ye gala na wagyae na asem we beba nti o ma jafuo no nansanya ya sa Jeffrey ne nsam oni nti na ofra me sem yi me ne ma o sem na ma do me no nti na o ma agije o ma beje sase na free ne nsam. Okay afei edan no sa obi yire na okofa ne betena mu no oda so ne ti ana se wetu oda so ne ti fio odaso ne ti ai ma fro obi se wasan akosesa ne ba no makrompo abetena dan nim nti o mo ne one sister ni nyina ti dan wasan akosesa ne ma aba abeka ho pa twan na wo ye de na hu se you obi yire na bra akwaku asan akoje no sister no minim no ewo kotoku no ton nkuruma ne moko ota de baye ho nti oba wase ope anka nti anka no ebi wo masi na fom ho nti aya wo bete dade no po ba bete no oni ne kunu na ba bete anka no nti obeton nkuruma na oba o sister mi na wunu aduane bia mi so banku na me kan ya me na me die minita me ko adwuma o se kan ne hye mame me kan ne hye no o mame nkuruma me de agusu no akotwi moko ba bia tenasia adi se na ni nyina na me kunu mpena no nti me ko site a me wo ha na be ma no otimi ka enyu no sufo mo sore amanfo yire no ma na moje me yire kakraka wo ton kuruma ni moko no ai o kada ni biaje no nti ewo ma na mbebisa ne se dia ba asem na wo ni pokuya ne na ma amoye isi o mo se wo waje ne yire nti wanja ya papa ne de bia obo udin wo site wo o se enye ne hwi ne sister no enye ne hwi nti se that day na mkom papa mo ho abik sister ne ba fi ho no am ko hu no se na kama ankwa ko hu na kam bisa mi kuno baka se enye ne hwi ne sister no sa sister kakraka na do nyame ya no oba ma o mane banku no odi nkruma guso kodi no ono na yesa bran enti brebai na ukunu ene ne hye ye tama okote anka awafum ho no ana oba ma o mane banku tena fi ho no ene odi ese ne omukote anka no ahọ na omo statisi omo pe ho nti ewo ma mi kunu ye site adwuma no obi time ba okunu de oba bia ba site o osini nua ba na msi yiwani etoje o ma me de min si site o embe pe asem bia ho ti me ko ma adwuma nti me ndwena no me nyimu nyina otimi kra amina me ko afuoma bo oboa o she sister no ada sister no ono ni kunu ni jaya na ohu mi kunu na no jai be man ohu kunu no otimi be kan chem say ni kunu no monsa na mso bibia ya mpaibo sense your friend sister ne say your friend sister pokuya pokuya sister pokuya ni tumi be kan onu ni kunu asem kirawo se ni kunu ayedai ni kunu no monsa boro na mso ukunu no monsa boro e bibia ya mpaibo wo bo mpae na wo padro bi mana wa hwe be jai ai obi aja ni kuno enye na obenya ebi wale no onu de obesesa ne nema akọ se onu mi kuno ahyehye ho da obesesa ne nema na me se ye da ho 3 na mi kuno asore anaju onu afa kwan so aba kwan finfin sister ninti na mbisa se manfo kan wo di hu chini sisi de apie mama hu ai enye me hwe no no enye me hwe no no nso wo de sister na akọ kire wo papa
ɛna wo papa panyin ka kyerɛ sɛ deɛ woyɛ ka ehu sɛ wo ne wo papa ne yɛ aka no me korɔ ya na me ka mu ebom ɔne ne papa yɛ aka 25 years me ya na me ka wo mu nyina bom me sɛ nyɛ hwe wo na obesiesie ɔne ne papa ntam ai ne bla no mu ne nua no mu no nkasa obia ho no nam enti sister Pokua ne hunu sɛ afedie waba be hunu sɛ ɔne hukunu twempra no ɔyɛ dɛn ɔka de ɔne de ɔka kyɛ me sɛ ɔno ɛyɛ mpena na me ne tweyɛ na me wo yɛ nti ɔno nso ɔne ne ba betwe onsuro hwe ntimi ne wo wiase Pokua no me ka bibia dansefo papa na me de ne number ma ɔno ne di mani ma me kɔɛ na yɛ ne kɔtena yɛ sam a ɔka kyerɛ yɛ no o si hwe ntimi ne wo wiase na wanka nkyerɛ ne sɛ senimu entumi wa etete wo ntoma wanka nkyerɛ no me manka hwe ankyerɛ o moda no na me fa kwan so ba me papa mu enti wo no sesei die hia wo pa waba ha ne sɛ ɔne wawo one na nete ɛna wokɔ wakura ase sɛ wo kwa akɔkyene wo ho aba akɔfo ba a ɔmpɛ dan ma ɔne akwala ne ntenem patran ejapade a munya ayɛ no ɔmfa wo de ma wo patran na unsumu patran na ko bebe ɔnsanhwɛ ne ba no ɔnhwɛ ne ba patran ɛno ne hia unti a waba ne hia me waka sansem we nyina ade akyerɛ no de no ɔka kyerɛ wo me de me kan kyerɛ no sɛ ɔne me ni akunyesie bia ɔfa me mpena nti ɔne me ni hwee ɛka saa na ɔka kyerɛ wo saa na ɔka kyerɛ enti ɔpɛ sɛ wo ne ba ne da hen ɔno na mentimi kyerɛ mabisa no na no ɔfrɛ me sɛ ɔsɛ ni sika ma akola na ɔsɛ akola no ho te sɛ na me sɛ da bia akola no ho te sɛ akola no ndi ndi sɛn akola na ubisa ne sisi a opam yɛ sɛ yɛ nkɔ no ɛhe na yɛ me na akola ne tena wo me nkɔtɔ duane ma no ɛna ɔka de wankasa na ɔkate me efiri hɔ so kora mpo so wamfrɛ me bio bɛma na kwan bɛ na afa so ade hyia no kyerɛkyerɛ me mishia no okuro nyina wusu ha kwan bɛn so ɔno a na besi me pe wo fi ɔno a bewura wo fie na ɔbɛse wo pɛ na saa tam na ate hen na ma ha dan wo nyina wusu ha na ne san kɔ han dan na kɔtena mu isi a miniska bi ala me nisika da me ho no so me de yade ti senka wunya ba bi tena wo nyina wusuo mpo a ka betumi asan akɔ site akɔyɛ adwuma kakrakra asa anya bi na obi a na wote hɔ na yɛ ka kyerɛ wo Pokua na kunu ka kyerɛ wo sɛ wo kunu agye ne yere ɛne de keke ka ho ada na saa tam no wankɔ Pokua ne hɔ na wotena hɔ ma eduru ba bi aduri na saa tam na menyam Amina da oda so pe wo kunu mempene biom sisi a ne do afri me di enti na ne do afri wo atete ne do so mempeno atete ne ye de so akofo oba afoforo no nyo oba no krampo me krampo mbu mi dada nti me fiti se menyem me dika akwache no na oba afoforo bi wo afum no baire me dua e mandi hu ba kompo one mpenafo na na etudie koche no wafuom se wo ye dai one ne mpena no wo ho ono so na nsan ya na okosama no ahemfie no gyan okosama hwan mi kunu wa ahemfie saa ne mpena no ekosama wo kunu wa ahemfie so wa ye ndai Pokua no kobo ono ne mi kunu wo ni dem Pokua kakraka no me kan bibia okobo saa ge no ani mi kunu ni nyina ama omudi mi kunu ko hospital on be ma kro ya na frɛ me kan chem se oni Pokua demu atete Pokua kwa akobo kunu ne ge ka omo mi oni nyina ka bom na Pokua na ni wura fi se na ye wo kunu eno no ba betare ho aba ye de botachi no eja kwa ame ye de baba asema na yeye good ena wiai arofo ne ade hye Amina Ibrahim ona we yenim hai na bra kwaku ya wo nyina wusu ona ho aba asemi nabusuafo we
ne papa panyin wo nyina wuso na ne papa ankasa no mo so figya se achi ho na me de minim ho na ne maame nso ne maame ya ka baabi saa asɛm a wo kan na busuafo ni nim o papa panyin ni nim pa di asɛm na waka o papa panyin de waka ble nti nansan ya okoye no o ka chem se me yi me neema no na mfra ne papa panyin ni se na okan nti o so oba na obeka nkyere ne se una ofra mi na so meyi ne neema o meyi nkwa he na o se a me de maka nkyere se onfa onko tek onfa de mra o tek se ne obetumi aka na no eye waya ade mpo okay atiefo srodi obenwo srodi obenwo nipa ni bi wo ho a eya menta ma ne kwan ma ne mmen wo ne wawade ma ne kwan ma ne mmen wo ne wawade na mi nei wugidi se die na beba onso o sisifia ni bi na ba ma ebeja sisifia ne ho na wakwa akotwe mpana foforo adai wo waye ne de nti na abasa mi de menya ne hwe oboa ka de okay sem ka se ka de wo nso na wo de ye be ma na be ma ne so wo mpa a wo be ka se wo na wo mi de menya ne hwe o bisa papa fo na me de asamutu o mani mu de bia mi de menya ne hwe nya me se yanka no kra menya ne hwe se asam kurampo a ebe ya agoro die kurampo me hwe se ono horo so nti me ya hu se ne horo so ne ba bebira na me ye de mso matwa so na mapem ba bia akotena na wani nso na me bunu papa me bunu pa na wonu aduane mani ni o ni bi kurampo no na me ko galaba be no aduane ma ye nyina yedi me ya me bresika me fifire sika se na me de ano aduane na me ne na adi na wo mfa ha ne manana jo pe bia me ye ma no nso de akari wo baabi e be kari everywhere go kari esia se obolofo ne nso de time about say kan bibia ya mo hwehwe mfa ma me wai na me ka bibia me refi na no na me hwe bi wo social media na so bare ye fie ye eso ye ho ne ho ye bibia ye de hia ye buo ti na me busa wura yi se adai na omu bra kwa ekukro na enti skama ne nsam ne de no ontesa skama ne nsam no ontesa me mpomtimi ko gala na mamba ntema no onankasa ayehwehwe bebia me wo sa me ne nitimi ko bon night ewo galem ono te na tie no mame na me meeting so mu hohoro na afidi ba ne sei amina ya ade nsa ye nso nkwante ya yirawi enti die ne bai o sati enya sika kakra o famba no o koka se sisi a ukuta nkola bebre enye te se akola we nko a ukuta we ka ho krampo nkola we ka ho assist wa wontafo agu baabi asan no obi awutu asan ade ba akwa bleme enti okoka me de no nkola assist na ukuta eno ye de wunim de minimum no pokuya no so sese wonyam nti ono so be ka ho a nkola na ekọ 7 nti obi wo baabi dia mintimi nkyere okay mama ma be dwa for kwan na o mabusa ewura yi asema opese obisa bade ya no aka ya hye ne nso se nkomo aye ebu nyina no ye wo the fearsome 3 ya etaye chi unya se fearsome 3 bi na sa ono no mo a enuanom eye aduro mu aduro ye beboa wo ama onipadua no agina brane arehosam ewom ene se nipa well being no nyina yie a da bia no body ne bre ya de diw so atrantwie nanso se body ne gina yie dia a da bia no ahoden wo ho kama pa enu nti se stroke ya de bi de wato form se onipadua no srade adore wabro so eyemojabro so ana si kire yade typhoid bi ana wuni atenkampam waye mre wompam ana infections bi na etete wa wode kope hepa plus
paviplasmos hepa plus paviplasmos saa nuo miɛnsa ka bom yɛwɔ ne nsuo yɛwɔ ne topayeɛ na wode yɛ no nom nokorɛ me sew sɛ ɛbɛboa wo paa ama wo nipadua no agyina brane baabi ɛtɔ nuo biara no wokɔ a wobɛnya bi yɛ nɔmba nie wonti biribi ase a na wafrɛ yɛn ɛyɛ 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 owɔ amanɔne a na wafrɛ 0542 807 907 na ano afidie yi so ɛna mekaayɛ de kyerɛ me nuanom yi ɛne atiefoɔ nyinaa sɛ yɛ a yɛkasa yi yɛwɔ ɛmaa binom a ɛbɔ mpayɛ sɛ ɛma wɔnom kununom ɛnya sika ebinie gawei bere a wɔkɛn na kwaku no wɔni sika no sɛ wɔkɔ gala no no ɔma meduru yɛ koraa na kwaku no ti so ɛkɔ side to side ɛpɛnakyira kwan gei ka ɔne ne papa ntɛm asɛm over 25 years ɔne ne papa yɛ aka na ɔmo nkasa na ɔmo bɛbɔ mu no papa ne kyɛ kwaku no asase ɔne di so nkakrakra sika baa ne nsɛm ɛna ohu sɛ wɔanya hwea a ɛsɛ sɛ onya hɔ ne hɔ ka ho ɛna afu abaya wei ne nadɔ no ɔne saa hɔ ne hɔ no ɛkɔdi mu nuane nyinaa ɛna pokua ohu sɛ daabi manya hɔ ne hɔ a mempa obolo nso baako nka ho ɛna ɔkɔfa pokua saa pokua yi ɛkwakyima according to abaya yi bani fie bɛka Amina sister Amina ɛkɔm dim yo ɔsɛ mi wɔ banku wɔ hɔ ɔsɛ yɛne ɛka ne hye gye nkuruma na fa gu so na wɔno waka ne banku hye ɛde nkuruma gu so na Amina atwimako agye bɛm atena ase atae saa pokua yi ɛgye bɛm tena ase tae wɔtae wie a na ne kunu yɛ ne life ahɔ nkakrakra ɛnɛ ɔna abɛgyina wadeɛ yi enti saa baa wei wogye di sɛ tama na bɛrima ne niska na ɔne bɛrima ne ntam dwo na fie ni haw sɛ yɛbi ba krakye ne nsɛm no ayɛ sɛ enti akonya no aba biem a ɔbɛbɔ mpayɛ sɛ krakye ne nya sika biem ana ɔmmɔ saa ne ma bi mpayɛ bɔkɔteɛ enti mɛma sɛbe ebi ba wo nsɛm a wonya bi a ɛyɛ a treat your woman well deɛ wɔne wo tena yɛ bra ne mu ɛden no sɛ wonya bi a don't treat her bad treat her well yɛnu yie na ɔmɔ mpaeɛ pama wo sɛ bɛyɛ a saa sika a bɛka wo nsa no bɛgyina ɛnhye hwɛ ɔbaa na woni bi ɔpene so te aseɛ ne wo tena yɛ no ɛnɛ sɛ wonya bi a mɛnto ne ntwene sɛ woto ne twene a wofɔm baa no saa maa no ɔno mba bɛyɛ abosom ɛwɔ yabrabɔ ne yɛyie die mu wontie ɛmɛma bebree abɔ fam ɛyɛ saa deɛ wei ntia na wonni bi no na baa ne pɛ n'asɛm na ɔno nso pɛ baa n'asɛm ɔne ɔno a na ɛkɔba na ɔmo dɔ fɛ bɛma nsɔre a wobutubutu ne yere to ho wɔnkɔ baabi a o ebi baa ne nsɛm yi hwɛ deɛ wɔkyerɛ sɛ wo se gɛ ne koraa anya wo spec wonya me size baabi a maduru in life no o level no matra ahu deɛ wode yɛ no wode yɛ ma saa baa ne nkɔ wanhwɛ yi a ɛbɛdane yɛbutu ɛmɛma recount wankasa kaka wɔ wadwene mu first ya na saa gɛ na wɔne wo hyɛ abrabaseɛ no na moteɛ na ebi koraa ni hɔ no hwɛ sɛneɛ na anigyeɛ wɔ hɔ wobɛnya bi ano wɔ hɔ no hwɛ na sɛneɛ abrabɔ ne kɔ wopam no maa ne kɔɔyɛ a na wonigyaeɛ no ɛne wabɔ fam kɔpa saa baa ne kyɛw kaa hɔ wontumi afa bɛsi me so nyamboa adwoada monday mebie saa soɛyɛ no for saa mɛma no a mopam mo yerenom adi kan ɔnom ɛne mo bono brabɔ ahyɛseɛ na mopam wɔ mo na mobɛbɔ fam a montumi nkɔ anaa mokɔka a ɔmo ma no monday adwoada me ne mo bɛhyia monhyia me wɔ me office ha anɔpa 9 na menkɔpa kyɛw ma mo saa maa no bɛyɛ abosom ɛwɔ mabrabom sɛ muni mu a menka nkyerɛ mo hwɛ senior man a yɛwɔ ne okuma se a yɛn nyinaa yɛhwɛ ne so ne yɛde aware dudu yi hwɛ tu twa ne yere kura tum kwa ama no ne ɔbɛba no na wɔde baako aka ho wa krɔkrɔ ne yere akɔgye ne ka brand new no ɔde ama no menua
oba ye ne bono abrabo ne bi ni ho na uni na nya bie mentoto na se ate o de amenka san ware bi nka ho ware bi ka ho na mom maintain do her good maintain her she's your bosom wo de wanya ne ho fatu kutukrium na moa ena wiei mabedwafo bebem won semisa fam but in the meantime Eja Peter Abedu papa na awo ho adwuma ene oye no papa no aba abedu papa wei ena wo ba kumase asante mantami mu a awo ho asem de sebe yemfa na fikyire nsa anko kire se wutwa mu a entwa kire se odoma nkoma kyanade papa no waba abedu papa no a ode ahahan oba a wuntumi nwo ode beye enhwehwemu bra ode ato funuma so one ahahan ni bedinkita ho hunu se yafuru we menye nto hansiesie ana me mane nko no saa papa no waba abedu papa na sabio amanfuo di adanse ye fa ne ho ewa awo ho na ano ye nyina ye te afidie yi so wanimu a ampayo sokoba ampayo ha ena baako okokro ne nsantwo ni bi kan ho semo omenkwa adanse enti krache de frame wo sena na Krobea eja Peter ye adwuma kire se ene wode maduru ampayo namse adai wo se ema no baako awo to akwada ne din wo ma frɛ papa no no nso frame se menka ho bimra se wo hu se ne ade no te enti se ye awo hu asem pa de a eja Peter Herbal Center papa ne beboa wo eja akwa aba ye jo pani kasi opanyi na ho te se na me adumo na so good nyankopon adawroma me nso me ho obo adwuma da se ebru da bia me kasa nyame wo nhyira wate ami na wanye nkwasafo bi fie nka de ho pia obo fa enkwa na nya hwe obi o ho mfa nya hwe oya mo hye hey eja Peter ade Asem Beba o papa and papa Asem because you enter service no cre okay and na wiei ye ne wahie buru eja Peter Herbal Center no cre pa se bibi kire me ne metiefo papa na me wo nhyira wate ami onto nkwa nem ami okati aso de obenya bia de ansa na wako ami ense da nyine soro sa yo pia ya le awia yi so ye matiefo nyina ne ahwefo akwa aba eba we tech efidikasi so ya de bia kan say university radio nti hade wanti ana ese ami watu ho atwene na haso de nsempa ne na enipa ene bere enipa asetena ne yempom den se wo so obenyina che na watena se edi nkwa na amen ya nti ye ka se enipa ya wakasa yi wani hwan a ye eja Peter papa bia nyame adom no haban ne no bra enkansuo chese yam frem kura wodi bu adwuma ebu nyame ma wo fe yi ase Petit God Johnson Lake Road wodi wo yedru apragafo no Lodu Johnson so wa wodi wo se omo famila eja Peter ho omo do beba wodi wo ba kwanu tum wo si papa me di me funu na bo wodi ye de wo be ya mami na di ja hoko good ti me number no ye 0543 36 99 93 0543 36 99 93 eje Peter Herbal fe yase Petit God Johnson ododuru ha plagafo no busa amodo beba because bo obedu na bi ora efun okura adum edi hwan na ebia okwaji ni number ebusa ti de no say wo de fa eje Peter no tu tirim na fa fe yase Petit God Johnson so ka ho na wo de busa plagafo no so mo family papa na o ya wodu no ho ana nyame akwan ko store ho na me amedia omudo beba na wo de nyame aboa me fam so aboa na opanyin kase week ye mu o say me ba ha before Christmas no cre na week afena ahanu ma me ba ya na abana sha ase eso ai 3 months na ekui na adanse na sha ase good enura week ye mu nipa 9 nipa 9 senra me briefing wow yeah enumere no yes sure briefing say Krobea adwuma na wo ne me bɔ ne ha no oh abana eso na nipa 9 no mo frɛ me say mo bra pa wow
so I just any gia ba gidigidia o man nante akini akọ hospital doctor for the fidie ni hwan aye o mo de bay yes problem bi ani maami ho eso maami so entimi ni be me so entimi ho na no frehin so na say afidie ni sa no man nyina no entimi solve nipa ni problem e ma na wo eye adom ni achede nyame de manipa tete no 50 60 years ago na afidie bia ni hwan bia ni ho enso na oba me pa wo me hu problem na e ma wo ne ma na me de do na kam na wo na ba ena so de yes afidie ena ye de afidie na ye de behwehwem ena ye na be gu afidie no so da bi afidie ntimi sa yale afidie so be kire wo yale na wio eso afidie ntimi so ema nipa no enso enwo ana ne yale ne nko da bi eya dom ni achede etena sa wo beto mlika ba ja Peter ho sa wo pa wo pa dia wo de nsan ne ho wo komase ya ana ba bi awo a wotie me cause dance na sase from January ba enti esi amensuo no so sase to no ai ana ami can say spence no eda afa eda cause wi an ba e ma spence no entimi from ba no enti enhwe sase to yi mo say wo de boss ba ko mienu na nyese na sase so nti obi se wo pa chinya bre nanti abre wo komasia wa wo ba ko mienu nyesa ne biemu ma wandi wo wo kra da wo su nkomafo ansofo ebu anichie na ye sebrew na fa ya wo nyasem ke fa ya wo chese nyasem kotwa akete esi esua no wo su hyedem tete da ben na Krobea dia na ye me ya so se oba wiase ne wanwa na ye me ya oba wiase ne wanwa na de bakoye me ya wo wiase oba pa oba wiase wanwo wa meto nyame abode so na wachi so akata ye mo din oba bia wasase wo so biem abraba wo banyina koba me ko kejetia Dubai me koton no ma me hwanjo me koba Dubai na kwa odi jahwan enti se ye ka wosema ya na obi ntrafie mpre na so ti America na de bra ma so ye ho na de be so me hwe good so go so ba mo jetufo ba bi ba brum wachinia mfie dumienu so samena aduyafo difo ne asofo akase o eso ni nyina achi no obi amwa no antre se wosia Yesu Kristo ne bompu mpo no oso na Natalie ma na oba ne husane no so enti wodi wachinia bre wakwa yarsabia hodo abre wodi wuni mi siai breja Peter ho good na de fa wo wiafo ne bra na de se na yanhwe se ebedi boso mienu achi se me ma oba ba bia obekobia no jo ahome oba me da habana beto ofuru no so na me ni habana kasa ho ni nkonya no na me ye obi eya na ye me wanwo Krobea me se wodi da ko bra fie na be hwa de me ya 36 years me se mami edu ndie ikwaji wa home fe wo konyina Krobea no wo su ase ya bese na yie asem kase na ato no na ne kan so no na eye nyansa kwane na ede kwa so ndena sofo ni binu ma aba no nyame amfa nimde ni nyansa na anka omo ho a omo etutu nkofo ntem no se na maami ne maami na ye no ne papa na ye no na ho na ye no nyame so wodi adom no do no de nyansa ni nimde aka ho enti ese wodi nyansa ni nimde ne ye adwuma enti ko bo bia be ye basabasa enko fa manso ne entoto mafie ko atwense kan enti wodi ese wobi se manyisan edu na no obi frɛ makra wo se da manyisan makoma ko enkono ni nyina sei yes so ya ba kokura ntumi ama ni nyina sei so na se wodi sonye ko nsu a Krobea de na besie so na se brego sebio panifo tie atopa so ni bo ya so enti se be ma be yire no ho twetwen ankono na nyina se de be ma be pa ba enti wo ba to America bra na nya o ba so nko na problem ro no ho e ma me be bre so ho bo hobio e ma me bre nwo Krobea o me ma be bre leta man wa wom wo de fa ma be bro be se wa ha Krobea wo studio ha nipa be se 100 be kwa Dabi enkwa eso wo de minimum kwa 20 na fo mbesa ho na fa ba mai besem ebi na multiple nimu mo bi anya adwuma wa ha na mo de mo nko se bo so miensa beso na se oba ba kwa nyinsan ya obi anyinsan be mai wo eso waje oba ya boso se ni iri ni enti o oba sa no mesrew fa be ma bra se o hwe be mai twetwe wana awo wa awom e basena de
echi awale cause awale ye chele ebeti mate but won't me kasa na no akora we na ye meba nte personal de ti sa be ma we na tra mfie dudunum na wo ne ma me fa ho adwene ya me kan radio so omo se papa na bia wa kira bone da bi o nya kira bone o be ma ibeti me afa kira so no wo kura na onu beti me afa kira ho ani maami ne bai ne to sukusuku na akwanyi san aso de ahunu se be man wo ne nan wo ye me ya wo dada aso na wo tawara na se me ni kuru na ye wo da bi maami to america ne fa be ma ne bra wo so wo lost pen kan se ha wo ama wo so wo ha wo ba yi ma wo ba yi so wenti me ngo me ne nye no wo sa be ma so to america bra bi ensu mo ba no kwati ko emfa san se obotom ensam ekire se be ma bi wo ho a obetumi ni oba na ahia de yes nanso ni hunsuo ni ntumi nya ba no ana bani fo fa ne se obetutuo no so enkum nam akom ni nkyire mu enkum nam akom ni nkyire ana ensu ni bo kra Krobea ensu ni bo ho so a etimi nyinsan oba ni wie day 1 no efom oba ni wie a se ensu na asa so ko oba no bi ma na asai ayi no nyinsan no edi bo kra hospital doctors catch him say nyinsan we mani ukunu no nhia kwa so obewo yes jeni bo a egu sera ho kra na sera no ho yo hene se ni nyame aye ni emema ni bi de me serawo se lo spend can say hawa awu ma untimi no yire ngon fie du no ma fatu amerika breje beta ho na ade bo hu de nyame beye na wu nyinsan na say fatu amerika na suosie na wo yefunu no mo no menye mfiri ho na ma nyinsan ni timetom ene obo so a enam yale tete no enti ama say wontimi wo bebre na ma ne bebre hu nyina free enam yale no ama awode na no edendenden ensansan bia besisi awode na no aye wichire basa enti ama nhwere ntimi shutu nko awode ni mu ama fam eba no enti na say eye breguo ntimi serew na even enam yale na so timi ma adwunu yale timi ba sisi yale severely westpence timi ba wo so so obehia papa yi na ni sisi no wadi ka hia papa no so na ni sisi ni mai ni sisi ni na akaba bi te say ya tekrota ne center boat ebu no so ni nyina yenam yale na ha adwere sa etimi ma even we brebro so wo ba no so a na akwa na di form ne nsa ba ko ebeti na so ba ko ni ho ana se na ni hwe ba bi so na se Krobea na nsa na yenum no Krobea na adani nsia ebi so adani enum enan ni nyina yenam yale na edokro anipa ne sa ensuo no so oni ba masia na ensuo na bese ko de ba sa entimi ma ba ne ma so na enam yale na so no etimi ma soro ko ba nesoro ko nyina na ya bayisam da bi yale ni enam yale na ko fa sa de ne ba enti se no me bi se ko so oni padu mo ko hospital me yase wanya enam yale bia ejapita me no man 0543 36 99 93 0543 36 99 93 fe yase Petigo Johnson eye Lake Road atonsu uno dru wa se pragafo no omini Johnson no so wo se ni fa so wa wo so mo family Jupiter ho ananyame akwa ko so eye me ame ko so omodo beba na wo de wura me ho wonye wura me office won ko ade a so wo si obi na mo de ma masem say abaifo na eye na obi na me yenwo na yaje awudi akwese kube so anka so kube so ni anka ya tie adi awo so na so awudi entimentento ana so fo ni bi edi ehunu se ensam ji musika na mo so mesrawo enya abaisam fara meboawo na soroku na tetewo wanu achim wonsa popo usadi mana wonsa wo so chese wachika se ne ya wuya wachi tutu hu tutu chese wuda wintimi na se nkofo de hwan kro mu adwudwu ya hu maami ni papa yi wande omuda dem na omu sire pe eso maami ni papa bia ni wa omawu ofie ho eso yale enti wintimi na ejapita hebao ko bia na tetewo afifuru ba bia wuja chese wuyi frama bebre koko na so timi si awo kwan mani bo kra koko ntimi si o ma wodi no kwan na ma awani ntimi ma enti wodi sa no mo nyina bi ha woni padua ma fa ti America bra hebao center se obo ho ne na sitimi tatai na o sempa bo a babo na wuro gu studio enso na wadu gate ho hu se babo na wuro onte ni nyina no yale na ha wo
mesra be me bo so a won so Joshua ne ma prostate Joshua ne mo wonya hawom alaji entimi Joshua ntimi ma bo so be da be Joshua be bre the whole night won so baburu edu bucket ni akwa fa be sine dem ene papa edu so bu mesra ni nyina bi hawa wo de fa bra me boa wo eye firo so eja fa number no metie for me no man 0543 0543 36 36 99 93 0543 36 99 93 and that also no samana bi a media bedwa so eye nipadua no adwuma say yen sansan bi na gugu ho basabasa na nso obey me papa no fe na nso oho eno na eye adwuma ma wo nipadua no wo de wo ye no ensa so nsra samana na ede na nso obey ne brɛ wo no nko so nsra jaitu wo na ye samana na media ma wo no wo bedwale a 20 minutes before asan wo dwale na udwale wie so a enu so na baza so de adwale na wo de uwie a wasra wunku bi a ope na wo de obo say yes enu oba waso ye ho a obi bi dabra bi wo take ya ne oba wo take fefia ne ya o take ya ne nya eja pita e ba yes mama Yvonne reception ho wo ka say wo pe eja pita e ba so puni bi oba ma obi ana eja pita samena no enu anu no wo de wo to enum ensia segu adiem na de ubedwale 20 minutes ansan wo dwale a na wo de asra ade ba bia ya sansan ne na so ba ni na gu no na wo se nyame etemade na meboa so ma wo so ho atɔ eti no ma ne 0543 36 99 93 yes eje Peter Heba for ya sepeti God Johnson wo de ha obia no menti mi anko frɛ manen frɛ ya da se eje Yankopɔn Israel arofo eje Peter Heba Center ena wie yi waba besom no eje Peter afrɛw se ton safrɛ no na ono nso mmra mu bi na omeboa wo ena sa wo ba ye comment section ni mu a na naboadu o se Otak FM awie mechi achia mo me wo Mount Vernon New York State United States of America na wie ye chi achia mo yate na naboadu Nyankopɔn Israel se wo monitor ye all the way from US Georgina FIFA ono nso wo bronze US wa osena na ya Krobea Asante Georgina FIFA nie na wie me nso I'm watching you all the way from US yenso ye dase Nyankopɔn nso nhyira pa Christiana Kakari eno o se na Krobea wie me nso me chiachia o na me nso me hwew ewo Canada Montreal na wie ye damo ase pa wate ene mu adwuma pa ne adwumaden a monso mo Ghana na mo bo yetie mu a na ye ni age Canada fo monso ye chiachia mo masse ewo Edmonton Alberta enti Edmonton Alberta fo a monso mu tie ye na mo hwe ye nyina no monka nkyere masse agudie se awaba onyemra na meba no awode no wate so fire PSR eno se akra me nso me wo London na wiai amanonefo no ya beka ho pa wa hawate Nyankopɔn nhyira mate so fire London fo nyina nso Nyankopɔn nhyira mo pa na wiai Janet abo o se akra me nso me wo Jordan na amanonefo ne wo line so pa Jordan fo wiai ya chiachia mo nso asiofia sama news artifo nso abaso bi o se hwe ye mamo amowa akwantuom ne nyemfa ate na na ba free fa mesminie asiofia sama news site yanso abakra unkura nsha ya wo de maye no emo asem na ya na wo ka no ye ni je ho pa se nokre nokre akoda bia wo ne papa edidie na fufuo ne nkwan abenkwan so no onum die o na papa ya yire ne ho aponchi wei da bia wo na fie enti kwame eya ta hwehwe no wate odwan we nso a woda hai wei koda ne ho ano obro no enti ya mfa ne akura ne hwe ne papa se ne papa ne kasa ne ha no no se da unya amu asem ni enidi na ni nso ade onya amu asem ni mi enidi no
adenti na nya mo asem no oka oka mo asem na nya mo asem mo asem na oka na why ne ka asem mo asem tobo eye mo asem o se papa jai mo asem papa jai ka sei na yenidi no oka mo asem enya mo asem na wono wo se nyepe wono wo se da bia ya kwa me oka mo asem papa jai tie na se me jai mo asem no na yenidi Michelle executive producer me ne boti pen na me kona me ka say wo kwa chia wo sima me a madina tem ba wo chen no na wo ka say wo kwa chia wo sima me a unni na tem me da ase enti nyankopon hira won so why o hira ni ma fo nso aba o se Krobea boy te George me nso me wo nima na wi me nso me show live enso wa ha manu Constance wo TUC and o say yes very good na Krobea kan ho Michael Kewusu ewo Argentina na Argentina fo a mo hwe yen nyankopon hira mo nso ewo ho Joseph Asumadu odun so wo UK o se na Krobea me papa ejadu ni abna sewa wonu mo Jacobudo tom chia wono mame Mati Joseph o papa bete wate ejadu ye minua o ejadu ye minua se nti me ba no me na na kwadwobrenya me kame na na kwadwobrenya ankasa na sem na meka enti ejadu ba nyankopon hira ena wi amanya ne ntie se ufri Susan so eba basic tech junction sane amanfo biem na onumu tie ye na wie no maame bi wo nhira FM kwa otonton ne oma provision ni nuane mo ene drinks wo nhira FM ho maame ne mfa Asem Beba Dabi eni agro eno nyankopon nhira ye so trem ho na wo fa kwan ne so te se de wo tech junction na edi dem saa enti mo amutie nyina no nyankopon nhira mo why nyankopon nhira mo na uku why Asem Beba Dabi surveyor wo be survey ena awudadie mu nchianka wo onimonyamfo Ken Bediako honorable oya assembly member ewo Apiedu Buedi Emena Kokoben electoral area ene wenya afeko edi aka mfie ho na wa electoral area member Jataba ya wo ye adwuma wo Tech FM ha se honorable ene ye wa wodai osre nyankopon ni nhira na hoden nimdie ene ni yokodro honhom no se Ken Bediako honorable enkan. God bless you. Arofo mi twa me ho aba ye beto aso apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma January we bin ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Ade minim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi
Twina memene. What be pianso free say require mu. Enrom yenu enye na ewo pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Baby ani afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yensia nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokuram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos waye future life smart food bebo afei de aye abusuanchem fa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa wani a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa ka me kire wo na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic efa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama ukama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina ubehu won ahojoda aban he bi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yeni enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya hu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no ho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa
bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL ne nchempe ose kwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yeni Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enen so biem time heba me hye ya me ka se yi ba kun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo 3D malaria yi bi ansa se opetam heba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratu yi atum Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, arafo yadamase yakoya yasan babio aha eye 102.9 aha eye OTEC Asem Beba Dabi dwumadie no na moaso eda suguso a na wiai mutie yen live na wiai mo hwe yen live na wiai na wakaya hyenenso se Solomon Ahen osena na Krobea yenso ye monitor show no ewu Dubai Nyankopon Isramo Kwame Ja bless osi akrata funhia yesofo na wiai yenso ye kamo ho yedamo ase buru donko senior and was it the most educative program na Krobea se motena sese ya na yenso ye mamwa ha France abruchimanu ena enawie menso mewa menso metiemo abisolo osi ye bomu abaso enim wadwuma pa moyo na Krobea show ni ye loud inside Ramsey Clinic shoes obas koma mponwa aha na Ramsey's Clinic shoe yenso ye wo na yenso ye tiemo pa wa ha aha krachi uti Asem Beba Dabi o na no sem ko ho akwane woni oma pa askoma o na wo ayi mampon pharmacy no ene baabi a wo moton kwala ho ne oma bi mfimfini ho no na wo no o indicate na me hu why maka ni say kura masa ye big advert na dia ma eye utie ye Nyankopon Israel why say ye why indicate na me hu why amba na wan teme so a ho na abu diam de bayo ene abapa mo your biggest online shop ene wiei oba ntentan ne so a baby anipa dodo na nipa dom no edi dwa no abapa mall kire se ahai se o download ye app no na se wo ba ha ade bi ehia wo nipa dasani ubenya bi wa ha na wato enti ko Google Play Store ne so anabra App Store ne so na download the app no abapa more so wo download wi a wo die wuram na wo wuram a na abehu say yes enioma wa hapa ade bi ehia nipa dasani wo yasetenam wo no ye ton bi wa abapa more ha phones laptops fan TV fridges air condition che boa bodin name it enioma ye use wo kitchen entade a ye share de ye di nua ye Shabapa portable washing machine 399 Ghana cedis. Ote ho twen de order triaka na yemfa mrel. Uniform na de be order de agye number. Ofre ye ne a obeka de wo pe ye bebo ne boa kyerɛw na wo triaka ba bi a wo bia ne de wa de abrɛw. Ɛna se unisika ohonso ye wa akwanya ebi a wo pe condition ye be mu atua ne nkakrakra ɛso ya ne atabiri wa de ne de abrɛw. What? Your number is 059 338 6133 and 059 339 1848. Abapa more for
ye number nie ene Dr. Dawood enso ewo ejeso krapa dani enkane na Metro FM ni wom no saa da no amua na me ne wo kasa yi Dr. Dawood odini dwuma free papa no osi dua ma yarsa enti wa wutie me wote ho twa de wa ma yade abeji wo nipadua no aboso sebe ode wano aka bususem ene se yade we die afedie ma bre ebekume kure nkume onuame nka bida eye abususem emfa wano nka bida mesrew wote asie na wunya nwuye nkoa de sene ye waye bia ma yemfa amra Dr. Dawood nchen wate se stroke yade no adwodwo bubu agu ma aye ho hwe ya me yemfa amra se wonso tumi nante yade bi tise sikire yade bi emoja broso mu hawbi hepatitis B na hawo enemu yade bi no akote ana prostate na ye kese yade rubber atum ana cancer na abam eye ulcer na hawo na wutumi nante a faka na bra ejeso krapa Dawood Herbal Hospital na woni traditional doctor no ankasa mehia na papa ne beboa wo ema epa wo matuadi papa no ose ebepa ho amawo kire se owaduro ema mo pa wo amuntumi ngono mo ne Dr. Dawood hia papa ne beboa mo ene mema da fom bem mo ye ne hwie nya yie wo de na ye Johnson kwa na ade Johnson wonso wo bre onua ma na mo to bra Dr. Dawood ho obepeja na gira so kire ben e de amawo ohunsuo ntumi nyemba wonso waye mre kura menko no nonumdo bi enko spray obema ho woni Dr. Dawood nhia papa ni se dua ma yarsa ubenyi ahoto wate the number eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 offers our number we are Dr. Dawood Bejoso no ne wakasa eya kwa me na Asem Beba na opeso obi say Amina Ibrahim Amina be ayi kasa monu ma me wai Asem Beba Dabi okotena anyinam susu no na o ma me ne o papa eti ho bia nyina wusu mpapa na ma me nte ho omo no wo no mo ofijase wo se hokre from menam pachan na brako akunso abusuafo wo bia na o papa penyin wo ene o maame penyin bi wo e ba se o ye o sa nwoma yi nyina yi o ma papa no nyina sutiri papa no o ni nyina wo o mutu no fo a onfa me kire se ukọ ho ka kire wo mo ma kan kire wo mo de o ena mo se papa ni do so ni do ni hwe kan kire no eno ase o kan kire me se me fa na mbra ha nti eye be manoa papa panyini no ena kire wo kwan se fa ne kom hotel akefo na Krobea na bedwafo no omomo wa okay enti hospital bill no ukoya mo operation no hwan na tuae ono a na tuae Candido no ane boy o se me mama na boka wi nti me ba fie a se bo e banchi pesi ana ba ide pesi bia ono ane ibedi na de we hu se wakoda hospital hot 3 days ana wuntumi ngoye wa hu pa wa hu atrapa operation yen so de ka wo mo hwe obe ko wo na ukọ ho no ukoda ho no obesrawo ana se obeyi wu no ba ho oba bia ontenase na okọ oba bia wontena na okọ oba na oba bisam se eneme ho tesen a ana no afra me wo phone so waawo na msi dey bi nti Friday no na anu ye de na omude me koe na menua no friend se omosa omeye mo operation nti on first cambla no mkoto adu na o ma wonso awofo ate se be ma na me ko fa anu no sei ni kwan we na ode me nam so o ma wonso awofo ate pachan ena mo sesen me papa de waka able nti me friend say ne papa mam kwan se me fa na mbra ha no papa se me de ne ba de besi bia metimi ama o ma friend na wo papa nso atumi anya kwanya afre bra kwa kukuru yi antwi no kwaku antwi no wafre no na de no ka kire wo papa obo masum no me papa nkasankasa ba kuru no so ene ne be kasai oso onye saa de ni bi na mpapa kan se so ontimi nya obi ma ne mbehwe me a ono de ne yiri de
o ma ne mbetena ho nti sadia gisa osere kwan se obema me ono akwaku ma me kwan na me membra wo mo ho na mo hwe me wo na wo ta ne kwaku empana no pokua enne dia wode ne kwa hemfini ta kopa afia ni de mi nim no galam sase ne nyina ye twakodo ye friend afia pachan okay ye nyina ye twakodo nti wo mwana na damfu bi be kan se enye okunu na san pe afia wa high dan wo serebo so amano nam sa nti da bia wo soro se okwa ha nti okoda ho mi de mi ni hweka de o meye o mo ho bia nti oba na me bisa ne se ni na ye o se amina nye hwe me mfa ba bia nam kome me se masi ho se nam siyu nam de me twa so nti me nyimu nyina nti dakoro ena afia no ko o se okosisa koko o ti koko no gu ho na obeka nche me se wafa baadeni nam se baadeni de bia ufa baadeni ma yanko sesa no se ufa baadeni menyim me tama so nti ma menko inde wo ba tu banchi mi de mintu nti okoya na me so me fa chiri na mko afu mo me koya na afia kro na ne te wamza se wo na wonyim na me so mbe ye ukunu se na de bia sundwe mba fia se wonim ho bi ai ma beje de wa beje be ma no afia ne kan sa no ai na me kunu so me nsa na afia no boroboro me oba wonyim no ai aka 2 weeks nanka mewo ewa fuom ho pachan nti uba afia ni de na amane be na ba afia no me ko police station e ko report ye na mo se o ma abechem nti me ba no ma me paper se me fambra awo committee chairman to no ne papa ene de dwanto no ko committee fo ho se o me pa ma che ne enko yi asam enfiri ho ne yaningo eningo ase na wa wonante so kokan o mo se yenko yi asam na me se de sem ne de be yi dia me boka wo ho 50 million ti se o de be ma me dia to di 50 million na ma me mandi mpu that day na oso oniska edibe ye duane mi say is 100 cities esan de no aduane e mani be di e na scan kai ka na me de to me phone so ti me da hospital mu ho no ti so mu say aduro na o mo frɛ no na o mo nya na minua na ko yisa scan no na de akoto oh woni na ko ama na boda we ni twato be ma no mene na akọ bet wonto ne nsambo me pa from say ofa sama no ukoka ho asem na obo me na wote ho ode wo nam saa neoma we nyina mu na wote ho ye dai satam no nam papa say maybe na anyin say na amenyim no ntina saa de no e wo no so ntia ye me yi manima no ti me yi mani na mbe wo ye me hwe ye na nye saa neema no ti me wo ye 5 days obo masum no na m friend papa say ne de na ebo apae na odi ye me ti mpapa be kan asem no so o anu de wa ambo me na m say ade a wa bo masum ye nipa minye nipa wa bo masum adoma be group afa sha wo say o mo nja wo na fa kumi no o fa sha bu ai ono mo ka chem se sem ko wo na mamba biom na akola na ope nti akola no kura mpa anka ope me da se aja oba de yo akra awra woni krache no uhu no woni netena na dodo se na otwe se bo so me se mfie se na wonyem ye tena ai mane buru bes ye ko 3 years na me de fa anyin se woni tena mfie mienu akomfie miensa na wonyem no kre ye 3 years aba yes ya fikura ama na wonyem ya o se dabi mene netena che woni netena che okay afi woni ne didi nkomo se wo ma say tobo follow up to the obisa ye woni netena che suban bai na wuhu ye ntima afi de wote wo ho ase go wo ho waduro bi ana wo no mu jai nom ka se obenyem wa ma mene netena ye no nyenye ne mba asem no mene netena be se eko 3 years no ko me ame papa ho eko kan chere se midi mene enye me anko onim se
ewiase yɛ dɛ nti me ne na ayɛ japadeɛ bebree nti papa mpa ma kyɛw na menwo na mewu wie a ɔmma abɛyɛ me ho ade na ne busuafo sɛ de we me ne ne sitina aba bia nyemba yi mu no me mfa me do bia ma ne nti sɛ mewu wie a ɔne ne busuafo bɛba abɛyɛ me ho ade ɛna awo wie ya na me de ɔka empo na me mfa na asɛm nya asɛm papa timi frɛ me na odidi matam ne maame nya sɛ wonyem ma no ada na wo bɔ ho ban na me bɔ me ho ban na ayɛ family pride patron okɔ wɔ panie ni bi me share 3 years there ɛna akɔ yiye patron ɛna be tom ɛne onne ɔbɔ na ade ne din kɔmɔ ne ma ɛyɛ sɛ ɛhe no ɔmo wɔ na mo di sa nkɔmɔ no ono metena ya ne ewo mu ana obeka nkyem se ne ba panyini wo mpasatia okofa na ablem na msiyo me de me nifika okofa na aba fa ne bla na saata me a me wo me ma ha me a me dan na metim na okofa akola ne bae na ye hwe akola na makola ne sisi ogina form 3 afiwe na obetwro na obeka nkyem se wa wo ntafo so agu baabi na mse saadia wawo mo gugu saade akosesa omo ya de fa omo bla no mu nyina mbe no mu timi nko school sisi a wawo nkola no gu baabi a wo nko a wote ha na nkola no tambre o maame ana be makro okwa kofa omo nkola mienu ne hwenye easy te onko fa omo nyina mbla na nyina ye ntena fa ako nti okwa akofa omo okofa omo no no koye ntafa ebra wo ne te ho no na wote se me koma ne me ba me tontade bi akoma me ma me kohwe wo me ma bi me koma o musika na wotate bibisa ono no ntanye kura nti me fa no na oni ska bia no ntanye nti wo ma na mbeka nche ntafo di o masem kan di nti wo ma aya se no musika na ono o munye de enkasa kasa o munshira bedi wachi kakra nti wo ma na mbeka asesa akura mpo embo akofo o munyina abla we ko international wa kwa wie wa yina ko aban school nti na kula no so ayede abe kurum kakra ko international ni bi ena wo kan chem se yo ba kwa ka o ma ho asem wo ko kura mpo krame esa akokra papa se wo kan kula na asem aba ti wo ko ya na akula ne na se o mo mfa kula na ma yise o tua 30 million sa mo den kula na mo na satam so galana fe na wawuram niska na ba kakra am se inde 30 million de se nyiska bia nti ye den fa koma o mo na fa nkola na bla me kampo amanu ansi se okosesa sampena fo no mienu okay o san kan nkola na sempo bi yo afi edan a motimu sisi a no wo na wo han ye wo na han ye ana motimu kwa se ne te ye otimu a onyem ya okowo ya ye hai mo hai hwan tu eska no onne ko tuya oni tu eska no na uska kan ho misika de enka ho sa me fa ofa ba de ni na me hwe se wo ntua nsuo nika nsuo nsika nkwa na me de ma sister no hende series pe enti sesi asa adan no mu na wono mote mpatwan sesi akola no nya bosome se na otwe se yi mfe na nya bosome yansa na otwe miyansa bosome yansa na otwe miyansa ukunu no ye de ni Yaw Asante ni afi onso ye de ni me ye bosangani akoda no wato ni din pacho ntu ni din dise din be na ade frɛ no me frɛ na adom pacho adom afi onkasa ye mu kan bibi sɛ ɛma no mu baako akɔsaman wo ba ne papa no emu de ahia ne ba ne sɛ afie na ekɔsaman no ne de man bisa omo sɛ eba ne sɛ ono ana frɛ me kan kyerɛ me sɛ pokuya na bɛbo omo mienu ɛwɔ serebo so ukunu no na ɛkasa afrɛ wo ɛna wo bɔ sa amane we mpatwan na msisi a wo kan kyerɛ me omo abom a na sisi a wo kan kyerɛ me mama yɛde me de me ni hwe ka ai wo de wo na omo atamu atete na wo ba betu akula ni din ama ye nyina san ya ba betena se na msuyo mate na me de me twi mani te wo ma ba se na otwi mienu na osan frɛ me sɛ pokuya na frɛ ne papa sɛ wonyam nti ne busiafo eba nti ono me wadwene sɛ osuro sɛ obɛka nkyerɛ me sisisi ahye no so a sɛ efata sɛ ɔka nkyerɛ me na wanka nkyerɛ me na odisi a me de mani hu ade na msesa
na sisi a wonye mu no sisi a me na me so me san ye den hwe ne se wo na kwanye mu no wan kwanye mu na nka won bebo wudin twazo ena wo me na me kan chan se sa de a me die mpapa ahwe me awie nti me san ba machi aba be ko adwuma kakra ahwe se menye bi adia sisi a me fra wa wo si wudi gali wo yese akola ne dua ni sika krampo no gisa me frafra wa bransana wo da akola ne dua ni sika ba ne pampers na makoto ti sa de ame so me ba be ya kakra na hwese menye bia ade aboawa ai wo ba be ye den wa wo ba dan be na wo bedam nam sa dan be na midem a me free ho ko okay ai wo kuraba waka ho wo bibi busa bi wa na oba de ko say repeat waka ho me se okwa ahemfie no wose die ntini wode ne ko ye no wa anyima eno ano oni de wabeburu ye nti na wode afia no ko ahemfie afia ne na de mikunu no ko ye wose oni ni ntimi mikunu se oni ni ntimi ntina nti omumbisa no anu ntini wode ne ko ye da okay akra yeah okay that's it atiefo kwaku antwi dodo na afa ne bra kwaku ewo nyina wusu krache ho aba asem na ye frɛw se ne phone no se wadum no so de ato frat mudo krache afa na wo pa asem kese de ama ho se wunimu a wo pa asem kese de ama ho ompa ho asem aso phone no na pick ye call no na jai sa ansem na wo ye no na wo benya asem wate open bokwa ye be ye no bokwa ma wo open jasu de ya ye do be fe jasu no ni aye ni jem ye kura nye ni jasu ye ni jem ni ye di ama wo so open sa ye be ya ma wo okay we are Voltage Real Limited for ye chiachi amoda mo ase eburu ene mo adwuma pa ne adwuma den amobo arofo ne ade hye so ba ahojo da aban a ho ne main office ewo na uyo obi a upensu papa no mo a onu mo betumi atunsu papa e de amawo eye Voltage Real Limited for ene minua ba ma wutie mi akwanya na ba matetete se yase Ghana waterfall kra so mo ba bedum wo nsuo no for se na wotwe osade enti ye amanfo huna mane na wotwe edu kra ye ene mo huna mane o enti na me ka kire mo se moma Voltage Real for emetunsuo mamo eno de ye wa wunsuo de wu hia ya sa wo light no apompi agum wo yusu wa de Voltage Real for ni madwuma wo mo ba be site area no na ye hunu sa ha ne yetuna o mo de wo mu mfidie no beba ba bia nsuo ne hya wa asase na se bia no wo be hye atwe aba obehwehwe wo betwe wo bedwa buo mu akwa asase na ayase nso de ayase bia ne pa ne wo ho wate ase no watwe nsu papa no adai edi afri ho no de amawo you hear me se wa mo bi nso abetu na problems nko na ema wa fra ye blowing pump installation pump servicing any problem aba wunsuo ne hu bia no ye be ye nso de amawo wate your number e 0244 299 520 and 0266 43 2210 Voltage Real Limited. Ya no man no frey ni ene won kasa na 3p garlic mixture piwak natural health for ene de aduro yi aba na se aduro yi ena se wunya bi wa mama ntie sa ne nsem we no ewa hansa kamitie kakra wo hono anka beboa me enti wo de kope 3p garlic mixture se ni paduane mu aye o mere se de kura o pressure wo soro o cholesterol wo soro we immune system ni nyadwuma yie anase ahonhunu bi ena atia to so a wunya 3p garlic mixture wo wie aduro ni yiwu na wo bada ni heba kolinak misty heba any baby eton aduro bia na wo kasa wo pe 3p garlic mixture abenya bi omo number ne 0248928824 and 0201 000021 3p garlic mixture se wunya bi na se oboboa beboa upa ama enepa enso akoso ede amaw arofo ye hase ebenya kwaku antwi
Emmanuel Entry aka Brakweku ewa ahoma ne so afri nyina wusu na yabusa no de awura yi kan yamusa no saa semwe menye boni ayefo da ewo wiase abrabo no emu nsam dɔɔso Kwaku ma ha na mia ya frame na na Krobea oh te say wo dede bi mu wadaro ma betumi atwe ho afri dede ni mu kakra ma me baby am one year me three mu prepare me ko baby ana baby am one me full car na mako eji ono awana dede nku ana adike ko du free nyina usu free nyina usu no je me tiri wa ere me so pade na won wa na ba ma me anju free wo dabe na dabe na abebe nyina usu no je die nyame bo me pa ejima na be ba kwaye na sese wo kwaye ewe he okay afei tie me awura bi wo yanimu ha ye frɛ no Amina Ibrahim unim no unim no mete eye wodi eye aha mete wonkanti eye akwai wajimi o ya de jimi fata no ye de ma no wajimi krachi we wajimi o ye jimi fo hwe wiase de jimi fata no ye de ma no hwe uni ni pe kasa no o ye ne ho se me ye bema won so kire ne so ye bema wallahi bema bia ni babia ejina wa wu sani nipa ne tie bia no mensuro ka kire ne se o ye bema won so ye bema wajimi akwa we wajimi you are a fool big one wajimi na ya mo anso mudue bubi kwase bia no wo se mo pam mapene hede ya wa ya wote ho ya na mudue bubi akwa jimi fo we be se opa woni nkan hwehwem na wo pene ya na mudue bubi mo na mo ma ye bre no mo amuka ho bi ne ye bre no arofo munku se bade jimi fata no twere ne se fama no eno Habakuku de kan ye woku odifo Habakuku woma no a Habakuku be ka kire o se de wajimi na jimi fata no fama no wiase wo ho wonim obi da obi nim da kwani abefa so a first time kasa first impression uni ni panisia de wo beye sani obefa so a obekasa enne be kire so onim nyansa na so wajimi enti Krobea Asante kotokose se yehia na ye kan nyansafo na wo baabi akoduru ye no so wankasa bi na wo mua awano a ye kan wo kan nyansafo me kasa yi ebi asabe no wajimi yo enso nam se wankasa nti ye hunu akwa we wajimi ko nim sa akora anko wankasa otie ne voice bia jatabade ato hamamia odi I will play the voice to confirm say me say wajimi agosia akwaba yeja ohote say nyamiado good ede nyamia say awiai ye ne wahia obi ye bi ma wa wonkae no okay no yeah so oni obi sha ase ne nipa ni bi no obenya bi na afei woyi wo ma enye ya eya pa eya nipa bebre nim eye duabo se gewi sa kwaku antwi we wo de opa ma ne nka hwe nkire no no nka nkire nse kwaku antwi de wo de aye mi bra kwaku wo de wo ni nyame nko onka sa keke mfa nkire no kwaku we ommo bre bia ma ni nsi ni ye wo ni wiase da on se se ya wuda ne afi nyina wusu ba bia abedwane akose bia ye bechew o se me nka ba bia meko eye menka se bio ma to ma no na reka ne ene wuku ma hunu oba akoko menka se bio maame kasa kire ye wate awie menka se bio wo ka de ope
kachere me ne metiefo ka edi kan meda wase peace wa mama akonya ne sembe ne metiefo ye ntwetwe apomuden ho enkomo meda fopa wotie mesabre mema wa ha na mama wakwa aba otek 102.9 FM eso medi ene nana akosua yeboa sabre ya otimenke na yapomuden ho komotwetwe enfi baabi as a time herbal center ya share ena mede ebreo aso ye kronkron ase de da meka no ye de woduma komanu mina ena haha manko ne kekesi ani ne de ayedro kroje ma say to bina no bina embo enedro a time herbal mixture a TIMG time herbal mixture no wajim so say afi malaria fever bia adani ziba ewo mu no ebetu akosanse edre edro mu edro eye bibidro krojin ye bibre mu edro eye dro etu malaria sekrakra emabiem eye dro onum bia malaria sunsun so pi say free him abesue ni padua ne so na etiti ni padua ama won kwamano ayemre no time herbal mixture edro no ebetu asekrakra ede ama medofopa ya die na yetu ni dise ti die ya de malaria no eha na esei ni padua etiti ni padua ema ni padua no eyemre ebanso a eja insunsun so pi ewo ni padua nim eba ne sana na ni padua no ebre enu nti na make for time herbal mixture edro ede ama wo se malaria besua wo so na wanu mato na wuntimi endidi Menofopa aduane wo hoi ede die ya areho ne se waduane a opepa esi wanimu na wontimi eni bie pampan ne bofo so kra na bibi ya yo ene ne ekrokro danda yesimi awani di atrema mienu miensa bi ye piahye wanum enche na obo efno afe na sabi ato ne fie na sa wo fi eba ne sana na waye mremremre boho eba ne sana ni padua no ayemre eye sana yefun yade na ede ne ho abehenya mu esanse aduane a timi endi nintino yafunu mu kro na abeto yem afei wudidi kakra bia na eye wo ya time herbal mixture eye bibidro kroje yesin no mobi na emboa wo Poro drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia eben wo na busa edukro gin bi na no numbi eye pure natural and effective aduane be yo say de wo betimi adidi ama ho ato wifi wura ena na didi esuate said you didi kan ni woni di biem enye de bia ne abedine se wakodidi wo baabi eto de bia na nipadua no ebre eto de bia na nipadua ni hia dro ansa na etimi ama kwan ama didi no asase mu biem eno ntimesra wada wo Poro drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia eben wa edro wo hia se wo beno no bie no eye time herbal mixture dro eye TIMG eno hia se wo beno no bi na aboa na siesie nipadua no ede amao eti di ya de malaria abesua wo so na eja wo tipaye ewie nso na aboi na wuti eja say ga eba ne sa no wani so nyina ebrewo huni amasi one time ya de ni nti ade ne si wo baako wo se emiensa e nan yes fafiri bankum na wo fafiri nifa ya de malaria besua ni padua so a ensunsun so se ya one pan wo dro antem anonom time eba mi hyane bia na akofa ya kese na ede abrewo eye TIMG time herbal mixture dro so waye boho wuntimi nyon ho hwe wuntimi ne die no edro papei ena wo hia se wo beno no bi medofo pa meto aso de ama ono mede mpani phone number to dwamsra wada frefre ye beje so ensunsun so bi e woni padua nim question bi apese obusa bia ye beyi wa no ede ama wo pomuden wo hia ye ntino ya gebre number no eye 0244 417 669 0244 417 669 power frey ya ye bejo so time herbal mixture edro eye bibre madro kroje a menua ba me mame a wotie mesabre wo bu won sana wo ntwa bra na enidane ewo so enidane etete wo enidane e hawo wo bu won sa wayas na ehonu maju se show wo de wo ba bia enje won sa bom ne so kura emeye ebana mienu na abana miensa bi wo ba de mi hu ye meti ye yese bosu mi bia mu emu na wotwe achakura nanum ewo se moje fie woni padua ni mu no etimi epie ba na wo de no na mienu na miensa bi na aba no de aka na etan ni padua ni mu no mesrew etan mu eye den wo hia dro se obenonum na epia ni nyina ba abonten eni daniel wo so a broni beka ne se menstrual pains and as menstrual cramps se wo bu wonsa na wo yase ejo na wo
wumni faso na woje ho ba bia enje wo bu okwa na ne nse boduru so a asupiti na obeda kopem se betwa ya wone mpane nye se etu ase na ebre ya na se na mesre me bisa wo bebu nsa da ne da akoda asupiti ana da bida sika ketua bi wo de ye for Bora drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia eben wo eye TIMG time herbal mixture edro ena wo hia se wo be no mu bi ebeboa eye edro mu edro awo ena atiesi wo so wo ho epuse chechecheche wo ho so ayehye ye dumfa na boa ye so fa na boa wo je ho ba bia enje time herbal mixture edro e wo ho ma se ebeboa etu yade na hodo asipi ebema nkomwa na nya hoden ebema nipadua na nyina ye fomfom ewi akataban ye namu ye kwani eba kokuru ase ye sori ne nante ye bewie na adwumaden brefo eja ye hotutuo tipaye ye posu ye sisi ye chepe afa ye tu ayentu ye kwamko ye dakora na enye ye medofo pa utie mesabre sa wo honam no eye wo ya wo mpomu eye wo ya wo poso ya wo ya won kase ni mu twetwen won sana ye titiriti won nine wudi si a ensi we peja na tatai no wo hia time herbal mixture dro ni bi eye TIMG time herbal mixture dro na wo hia se obanu mu bi ebeboa esese oni pedua no ede ama ahotutu a wo so away ebetu ase krakra emabiem chese ebibidra wonya bi na ono no ma enso so yade so etu ya dia na sekrakra emabiem se wuntimi enna koto kete so a wumni koto ha no wumna koto ha ade bechi na waye boho ade bechi na wedie na twintwam ade bechi na wani ma ye basa wedie no woni se yeyi ebibidro time herbal mixture free hono ma ehia rest ehia enough rest ankasa na se wuntimi enna na ye odin a ene na doctor say wasra wada Bora drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia eben wo person wo da ha ma ho to enye na wo beda bro so nemo me beka ne se normal sleeping na yenyina ye day nemo mo beda sore no na be se wo ho esisi wo so de a eye TIMG time herbal mixture edro ena ebebo etu sa ya de na se edia ma ya de a etiti ni padua no etidi ye de malaria nsunsanso no ebetu ase kwakwa ede ama edre me dofo pa utie me sabre wo bia timi no mo bi gese abofra woni enfiedu mienu obata ma obanofo ena wo penfo mona muntimi enum edroi bi enu nti awofo pa wotie mesabre moma yenwene ye manapo moden ho esanse malaria ne ba enima bofra ena enim pani se wodi enfiedu mienu de konkon ade won hia bi se obano no bi anopa wie nwumre abusua ye de bibi kakra wie ne aboni sensuo na ewrewura ni padua ni mafantinim ebiebie ntin mama nkomwa na nya hoden etimi akoatie yade bia ewo ni paduanim ede amose no soma me eye TIMG time herbal mixture dro enunko ane ebibidro tatahwea wanim ne wachi ebi ni ho biem a ebetimi atu malaria se kwakwade ama enunti yese eye kokromoti a yensan ne ho emmopo wo san dro so pe malaria dro biem a wo kofa bi ewo hin na wanonom ebe jansunso boni bi kra na ede ama mesra wada eye time herbal mixture edro number no mi sisu biem ede ama eye 0244 417 669 0244 417 669 time herbal mixture wo peni doso po to any dem ashtown ubeboy radani herbal baseline pharmacy Kolinak herbal misty herbal ena apidank ubenya bi ewo ho Freddy Men's herbal yewo KO PFA pharmacy yewo Tafuni road KNJ herbal yewo Emrom Abidjan house have made pharmacy opposite KSTU anaseke pole also chemist yewo KJTR race cross eho no eye etufo dia nemo moto ne ba ko mienu miensa no wodi Bora drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia eben wo netuto bi moma ye mom na ye nonom time herbal mixture dro na afi malaria fever bia adani ziba ewo ye mu no entimi entunko enfama yen me the number no to de twato okra eye 0244 417 669 0244 417 669 kayosa time no eye TIMG apomode won komotwetwe enam de bro mema mo enitie maka mo medase oba akoko
on sen kenya okra nkam kasa mafom kajata ne yaba nti wa ya de why stram do be call lunch no ate obo se minyamfa ne nko yo munyango oh achedodo sempe pesa sponsor sa mate no metie di obeka on pass nti wa ya the short dia mukwa de obeka se ye bia ye wate se de America chiri Jesus no ye obeka se ye bia ye wate wa ya di o ene die ma bo abaso obo esa dan gwana me kebi ma wo na wa da no na wo ye jam se de sa na manya line no sure na manya line no okay enti time herbal for enado for any wo kasa ye no ensempa no abeka kire ye mana moto ura baby eto no bia na kasa wo pe time herbal mixture se wunya bi na sa wo no mo a onua malaria fever no nipadua mu yaw ene nipadua mu a etutu wo nyina no ebekwa mu anyu ahoto ene yenkowura Awurade fie Herbal Center ewo Kumase Kronombo sie Red Park ho na unya wura Awurade fie Herbal Center oka ne se aha na ahoto no ewo tieme so wo obi a wanya hawo ewo utimu a Awurade fie Herbal Center waduru wanwa bi a odi yetiremu adwuma Dr. Amankwa sa odi ebrabe sohwe wo obi a wakote nemu yade etwere yade mujabroso ulcer stroke yade koko waye mrempem ana wonsabuo munye Awurade fie Herbal Center ene biaya so tutu anamo na se wo ba ubenyiwa hoto doctor ne number eye 0241 09 3915 afi 0549 20 6633 ya Bolivia Enterprises wo Kumasi Sufulai alignment ye ne multi home ene die nimhwe na se ututu anamo ba ya Bolivia kachia ye ni akofa future life smart foods no ye de aba eye nuane a eye aduru ya onipa da se ni bi ahia bie se wunya bi na se wudi a nokre me se eboa onipadua no eboa ma wugina brane eboa ma nipadua no ahoden bam se yade bi abedane ziba ewa abrabo ni mu ama wa wunya future life smart food ni bia ahoden nu ahyemu matonchom enti ebeyi ni nyina afiri mu ama ho ato vitamins ni minerals 23 ni wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hyemu matonchom ya se wo de wo ba na wo kire yade mu an ebe kire ye aduane kora ye mfama nkodi a ebetu yade na se ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and then we are Sister Spices and so ye the spices of the moment say ye ya me na wo ka say de say wo kodidwa na wo pe spices a wo de koye aduane a me kan for Sister Spices de maw de enti a me kan sa ne say omo ye Sister Spices ne wo track record one ye Sisters Food omo na de Sister Mackerel ebe adwa so ono mo na de Sister Spices aba omo nanim to enti ye de omo gina kono ene omo to ene omo akofa de papa we di aba ene ye de kai de to mienu ye 100% natural enkeka wanim enti se wunya Sister Spices ibi na wo de ye waduane a ye natural enti eboa uni padua na ankasa wati ase 3 anunsu ye de wo de ye aduane enkwan fro ye stew e ma ne ye kama Sisters Spices ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor ye wo stew flavor and ye wo beef flavor me ya bema e mema nkwanfo ye ni ye nso so nkwanfo so enti se nkwan ne be ye de abomu no be ye da e ye use Sisters Spices wati ase kotobi ana wo pe bi etu aton ba adum pampa so PZ Roman Hill so amene ba ntema dwomu a ubenya bi etu aton enkranfo be ko CMB ni okashi yani ankase number ni for further inquiries call us 0243 53 5025 and 0279 14 0940 and the Faith Homeopathic Clinic yanso ya wa ahenema kokoben adofo ye Benjo Max Company no 18 junction ne so and na Faith Homeopathic Clinic ye woni ye di eduma and na wi se wutie me na se yade bia beda wo so awoko a enkora ahoto no aba ma wani nya den na tutu anamo nya gidie no na bra Faith Homeopathic Clinic na beje wadanse ekudi yeah
aha no yakra mfidie free India e de aba Ghana ha adofo ba bia wo yade na mane akohye bia ya pa yenhunu na yemfa ho aduro nka wo no so oba ha yi a yebehunu yebe check your nerves ending no na yehunu ba bia yade ne hye na ye treat we free ho muntie ye na physiotherapy acupuncture ne massage kwan so oyawo a wotie woni padua ne mu nyina no yebe ye free ho ye detoxification ye twi free ni paduam wa ye mre wo mpam asikyire yade e haw arthritis anase rheumatism ni paduam yaw ana enam yade wo ani ho haw ulcer hepatitis ana typhoid enuom ketenkete no ye de be yo ni paduam adwuma wate ye number e ye 0244 583859 and 0275 969414 and a Sweet P Executive Hotel. Yawo Kenton Chrono, Kumase Nkran Kwe so, Unya Track UST, Singapore Unya Track Tech Police Station, Tech Traffic Light, Junction Awokoso, Aya Kenton Chrono, Mangwa Se Junction, Faho, Sweet P Executive Hotel. Yawo 30 luxurious rooms with modern security killers dog laws. What you say? Ye rooms na ye wono modern security killers epono no ye mfasafo na bie what you say door locks no ye mfasafo na bie na no hwe card bi ye keo na ma access ti we woda ha why na betumi abebo awudam tie ye wo big compound ubenya ba bia pake security ye very tight ye wo nipa ahobambofo ene ye wo mfidie cameras a ya sete e wo compound ha ehwa ha enti ahobambo de eye 24/7 what you say any esa wo gym eye free my guest your rooms no air condition rooms are water heater room 43 inches flat screen TV your modern jacuzzi stand shower ni room mini bar wa ha Wi-Fi eye free o tra ha betna ha edu anopa e be ma free delicious breakfast amwadi what you say any esa wo conference hall kese aha no ya hihye bibia wa ha udi dwuma na wo to nsafo ni padom a wo be ye no Sweet P Executive Hotel a wawie ya number ye 0244 358478 0244 358478 Jerinas Heba the Jerinas Heba mixture enso aba ya duru a etridi yade ho adwuma na ehwo ensuo toto se wunya Jerinas Heba mixture na sa ono no mo a onia etridi yade ntumi no yesie onipadua na ye mra ma yade bobo basa ya pe Jerinas Heba mixture na no ebeboa no nipadua na gina brane ene wo Jerinas Vico cap mixture Jerinas Vico mixture edro wei etumi sisi yade pa mo amusisi eye mo ya na mo pe mo ho anu amu hunu no moduro nie ena sesei no ensuo ne toto ye base ya opagya ona ne ntobi so a wo mobo na homachi jakwa am nsuo to wo area ho na mframa pa na zo abasa wo bonyunyu jata baby to wo area ho ebede na to ento ho se ni iri ni ha enti bede na to ho ento ho owo anto ho ashtown na o ba kachro ire se wonya wodi na alupre take it ne alupre lorry fare no mefa mane mra Ghana mefa in ni Krobea out enti wunya Jerinas Vico mixture na so no no akwabna ne ubegina brane abo adwuma wate ama yep heba shop for wa abu station omo na distribute aduroi uhia bi sese ye ya fresa number ni emfa bi mra 0538 484411 0538 48 4411 ena Jerinas Heba mixture na anka sanso Brema UGC ejasen DVL no aha enso ya number Jerinas Heba for number eye 0241 814677 fre na oni enkasa onim sakra che no oni jata be kasa no otumi ka kire jata ba kra so ye kwasea sabo iwi obusa na sem de afa akwada ne hwe eni baabi akwada no ne akwada yi obeda ana obetena e de ahwa akwada na
ɔse yɛ nkwase question pa na wo bisa ɔno ne sisi mba na ye bisa na ba bia obeda no ahwɛ no no ɛna yɛ sa nsɛm na wɔkeka ɛwɔ tape ne mabre ni ntimi mo tinam ka kyerɛ mo sɛ sɛbe nipa a wagimi ne kasa na kyerɛw ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔkasa na no sɛneɛ chiki ne start tuba yɛ na mu sakwa no wagimi no ɔba well ɔwade akra sima na ifa akra me da se yɛn chia tiefo nyina Abisko na Asante Newtown fo nyina waka ni say de ma menchia Abisko na ba ne nso kokɔ no mete ne nka kyɛ paa o ajewa mete ne nka kyɛ Abisko na ankasa nso mechia no menhye ne bɔ bad meba hɔ sisi ade me nhyɛ bɔ mo amaka ne nimudi anke bɛbɔ Abisko na se ma bi ne kodenden sɛ ɔno watie ya firi ayi ade ndiri ɔno gode ye nimudi asa ma mi ana no ɔne ode hyi kɔku ye ɔso ode hyi metaate se yebo odi na me se tie pa me ja ebi nie Uncle Mo nso ɔdo nso tie ye US and Uncle Mo ye chia o pa ye chia o akra wo sɛ yɛnhwɛ ememe bi say de wo ma asem no kwa de ya na yemfa nya asem bio because wo mo de mema no ma ye wo ma wese wo begu ye ne ye papa na anim ase so no hwe awura bayin kasa ye mu ne nsem bi a o keka no a awura yi nye oba bone awura yi kɔ krachi ya kwan mu no amane ye ma asesa kura mapa wo no be ma na busua kura ba awura ba ya ba so se wo ba owura ya kwa mu no ene ma esesenti asase kura yemfa ma no na woni di so hunu wanya oba wei wo se wo mpe wo hu di agozie we ya ngobe tuma abo no ku kranka wanga ndime mo no nya na ayi akohwe wo mu afu waka wo mu yeru nyina abo ma abo wo mu yi aka ne obetwitwa ne se kan kura we kura de yenketoa enti ewiase aye wo no to ho de wo turu kohwe nkwa no ye nturu no nkwa we wuo kwa ya age wo no so ye mfre no kwa iwa na man sha de bi nso da bia me ka se eba nnamu asem a ma pa na wo ho kire wo mo bibia nsi di a mema na boka ene amko hotel ya una abetua de obenom una abeto eduru se adwuma ne koso a una abebre ni nyina na wo wi a wasan amaniska ene fine be ma bre na nyinsa beto mu se kim asemo asi sabe na oba no so na ho akire wo enti oba ma bia wo behia no na wo ne tena se empana twen ta ne ni ne ma de wa woda no enyi ni nkwada no ho nkomo ne tie nsem obeka afa nkwada no daachi wodi bi be yo se ne obeka akire wo pepepe no hunu se saa na daachi wo ne wo a obeye wo enti ni nkomodie na be kire se e wo ne ma foforo no hu wo na be kire se wo ma na ebeye yie ana wo ma na enye yie so hwe awura yi de okana na me ne me ngo okoyi family plan ni free wa okonyem ya wo de ekọ odi ni di nkomo no wasen ka adwen bi ba o se me wo mantafo na enso mantafo no kra ma anye yafe na mekoje hunze sa ba ma wei obi a wonyin se wo ba wonye no ye ne ngo okoye bo no 3000 kwada mienu o wantua sa ba ma wei ye ne ngo wo se de ba pani kra wo ba bi a afa nu wo kofa na ba sa ba ma wei ye ne ngo ne baba akokoro ni nkyɛn akire no asa be ka kire se bi wa ha wo ka kire se o mane wo mo wo se da bi wa na wutu wa kra na wutu no fu se entafo de se wa nhwe wo mu yi a no me be ba so hwe wo mu yi nso a enhyira be ba wo so aha nom na wo se ka bi kire awura ba yi yemfa we nya adesua ewe dwumadie yi mu se obema bia oba wo ne be ma wa wo dachi a na wo ne di nkomo fa ne ma ho won kanse mpamfa ne ma ne ho a enwoma no na senia wode ye wode bot echi no sa ba akro no a ba be ba kura me da se krachi we ba bi a uko bi etuo na da oba ende so wa sa de ne ma he na odwane akọ ezi wa odwane oyifum se nko ye na dwe so obekọ uku Saturday memele da na jataba ye okay asem no ye de ba and was a key, my men come on, my rear, and they are was Sunday. You can run, you can hide. And my men say, I am chatty for you. And I have only said, Memma will be in Tia. Yenya Mabima, or more Memabino. A woman. Now, yes, you bury us alone, and I was a baby. Yareba pay one to me answer. And it be a branch of Yarenu. Or yes, I are any view. Yarena, yes, went to me answer. Or yes, I are any.
nanka hwe oba yi ba wakwa mu no no ma papa bia nanka wo ye woni mi ntia na opesa woni oba na wo no data na sika mani nsem nti no ofisi se oba na wa na oba na tima eden atuma hwe ne yie nti nyame aduma wodi oba ni tu na mo na sika ba wo nsem no won se wasi na odwo so because memo papa bi wo wanka mo wadwen pa e ma wo kakra nka mo be support mo nanso nam sa kwantwe yi subanti e ma na abo musika so aboso o fa mwaw na dati bi we yi a okofa pokua akofa abena be kan ho yo biansi wo ko se ma nware bi nkan ho na mbom na wo ka se na ye me de papa de onu hwa ase no na sinya ma ye onti kroma sinya ma ye fe bia obeje nso wonim de ha ya ni ye on ni hwa ase no woni kwa fa da o de ni fa so ene no me pa acho enye hwe ma fa bi nkan ho de odi ya bia me de wade be ma ho abaye wo ni tirimu asempa o ni tirimu asempa papa no ba obehu se wo twempna no onfa ho wo de twe hwe ne keke ni dia ni se obehwe akora na sa eji kura wontu yo kwantwi na me yase fa kwantwi wa wo ba wontu ni di o so odidi